Mediatina, Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to. Oh, I thought that one, Nick Kwanwa, Aka Wara, Nebisa, Miss Alfono, the soft ladies, meaning Fono so the gentlemen. The baby said, now no Nsem. I can cry now, walk at 10. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my Aka can now, I don't know. The man worrying rubbers and Kuawari. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, darling, never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to this Akoma Edansium na yet to Mediatina order. This Akoma Edansium na yet to Mediatina order. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, darling, never made it to this Akoma Edansium na yet to Mediatina order. This Akoma Edansium na yet to Mediatina order. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. Nanto de beto so ne agade madam no no tu ne nai be me nsadru anim wa me nipa be frɛ no fra no me ne nam ka no obi twe ne nsa sɛ masa wa wife we dey oboa me nipa man broken heart ama me nitimi me lead that fry it how about your tie mama e frɛ broke bi say broken heart ache me papa ache wo san mama me so da be pro wo be pro on pa no so sa wani ntimi nkata na ade ache because down me the dog away no need your baby bia no me consider sa love no first na nyuma me mama no se me to na capella so abe ko achi to mama me ba to mama to mama to bi mama o de ti ono ne part that could be a humor bia ohimo masoro kono jumansu me konko to me nia osaburo ti obi yejina he abura me ni bonu so apa ohimo ni wonsi ni Akoma boom. Yeye wishi yenye. Media kukudro kone cheko bisa ni din. Osereshe meni. Ehwana wasi guni. Okonko buena noa wasi frame yoba sweetie. Sweetie. Udino hunamse. Ubiba huofe. Fawako mamane. Saudi wako mamania. Enso me de ebe ma. Genye mama se do adie dina kumem. Dedi makume ni na ma.
Sweetie, maybe not many now. Sweetie, Akoma that's your night yet to me now all day. Akoma that's your night yet to me now all day. Akoma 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 never made it to Akoma Akoma Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Akawara na ebisa. Miss Alfono, the soft ladies, meaning Fono so the gentlemen. The pepe sia na no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your pepe you saw on page my. I call can na wa den upon. The man warring your rubbers and warring. and that's so young, sign you. And that's so young, sign you. Say, what's your CD? And that's so young, sign you. And that's so young, sign you. And that's so young, sign you. Say, what's your CD? And that's so young, sign you. And you're more. And you're more. And you're more. And you're more. No dear, no dear. I say we are the two piano. Me to boss you. Yes, I know you're more than dear. A piano says you. Shake. One for Jamua, who to me, Pierre, my man saying you. And so shall me tell me, Nano. When I'm manessing my room. And some the brain at the forecast. Make call me Ben. Obviously, I know so what you want so. Ah, Nini name, no, mamma, Nini name, my Ben. And I don't say a pure moha. And you know, no, dear, not dear. No, make that. Woman of buying the stay now. You know, so that I'm not coming to do nation. I am here, like, I was staying there. I was saying, I was saying, the TV. Son, I'm saying, highways, obey you, them, my son, Johnny, and obey you in the Bama. I'm a virgin. No, Johnny, no, Karen, obey you in the Bama. I told him that by force. I'm saying, Debbie, you know, when yes, I did obey repeat. Okay, man. I'm saying, highways, I'm coming. Now, when you dear, obey you in the Bama, what would them want to obey you in the Bama walk? And he obey you to him. Come on, I'm saying, highways, need to buy him. I think about try so obey repeat. And I'm Johnny. Na me ti so dan ye de o se say oba no wa charge de da nso na me nim wa charge so say wa bonnet head no oba like me dua ne gina so me ma ne gina so de da nti o de me hwe ya o de me se me mpene o tete me nikin na me nya me ho kwa nti me yesa kan no police station me say police station me ko say me so na oba hwe wo de na me ye de me twa bi de me se nya hwe obi ani gina so Obia and in the other was a boxer. And what them then what and one said, one ram one. Well, yes, I'm a young man or no name die. Ah, or you know, all right, and no one that didn't say the buy, and no, they didn't say, but so yes, I'm not to when I know be a minute thing. And I answer, I know about me. I think I'm a Debbie. I'm an uncle. Debbie Karen, not just that we know what about soon pray no, my boy. See, first one or Yamasan or Pamacho, and I was saying, yes, she will be an image with you. But the Omani and the Yensen. And to one more bush and you be a man. Not be any Sabrina was you saying. Some your better share was so far. 2019. 2019. 34 years. No one will be mother. I know who be mother. No breaking in one worry. Okay. Because no one will be mother or better the share. No breaking on that. I'm sending you about how I learn. Not fortunately if you be meant to buy the one, you oh, one. And tampons in the mine is minimum. And you're not sound for fun and remember this kind of ways. There's minimum, we are nobody's catering for me. Minimum, we are a weed smoker. Some when you are looking at me, you look like a weed smoker. I bet you are fools.
They are fools, yes. Minum we are more be or mufie. Or mufia cronfonia provincial for mufie. It's a munu mufiasem. Ah, how can you see a gentleman like me and tell me some minum? Say no more damage the image of a gentleman's outside. Mempanasa. Now, minum we are mine a fan on this. What you saw what that's an by identity. Maybe I am some tell you what you say mine attack in the man. And they'll be sitting in their houses talking nonsense. Young as some crown. Now, minum we are who fear being also your by force who did to us. I mean, we know what we did to that. And you also do fear some Obina. Those shoes. Among the can send Gumi in a suma or Yanni or Yeno. Can you imagine, say, Oba, my bed, what? Many you don't say, me. I mean, you are over to me with base man. Now, me know you cry where you fear. Where you fear. Who fear me about more than I only about any oil. Munya said, and I must say, Moon and we was a really. But I look at me, Michelle, Mr. Winnie. Look at me who can name we 14 Marina. Today, we 14. Look at your foolishness. Remember to one young boy, man, quiet, and master man, for the Nante Basabasa, no sort of me got a year, Jumano. I don't know, sure, mono. Akoma FM. Thank you so much for that. Akoma ejuru, Akoma ejuru, Akoma ejuru. Niebe mege yetumpo, Akoma ejuru, Akoma ejuru, Akoma ejuru, darling. Niebe mege yetumpo. You can be a papa na kami kunu with that wo and can what the hana metiha and can never just you do nyame aboa wate wo wo so ba ni no ba ba mi su je e ma na emu ye ho na wo wanya no na ba ka fo kire no na ka wo nya wo so ba kra ni ba ma pa show picture chawa no chawo hene chawo mama sege what do you mean fucking boy like you. What when young people do ahu? Mama to share. As some na bentia. Me ba no so na Jan homa wontia. Wo we ya ba ma. E ma Mabem. Hi Akoma 87. Okay, I want more no kodo or record papa enti amara me bay mezizu. And I may be my boss way feed him. A boss way feed him. Me pacho, me ana me tia and I'm a me boss way feed him. Aha, me di me dear. What do dear? What one more no? Well, betrance. Aha. When I come on fan to so kakra ma me oh. E be se den ye nya kakra. Meka asie ho we no aha mama yenya we no kakra na ekoso na anwomu we de special me kohwe mu o na me hu gizzard me hu sausage me hu kosua me hu enwura salad na me ko na ye gwom na ye twitwa je ne na gum na me si hey mako
na efe kwa ohwe adwumayefo no efritire eko film tire na chese we ti ha kakra na we ate ha kakra yes na jiafo no ebra na wo mo ye awrade adidie no enti ene de me hwe ya nam se we de awrade adidie super special na wo hwe mpanimfo yi ni chese oh ase enka bomu no aye me fedodo ena ya nye ne preti bia o dabi we de han no go han so body haban ya na ya kan say edro ewo chance plastic mo ahwan no ya kwanu local pa body han no we body han ya ena me hu say dabre nipa no de kan jakakra nti aye moto aye bogo so wabasa no fefe kama ena nanim so aye so che se wanimu no nwomo na aye so che se wanim enti che se ye tire mu a free tire kopim tire ena che se obia enkakra nti midru ho no nam se kai ye be ye program de na so as some de ba ku bi eto katra mato wura ku dodom no also ultimate tasty pa angaza we de feeling angaza we de me yadan angaza anwa mo no e koso empanimfo ye damas mo ya ade ye 7 years no eno na ye celebrate fefe nti e nka bom nko a ene wodon nko a ene ye de kan ye ho abom aye adwuma no fefe kama enka bom de ya na ye prayer wi ba ko a ebu wo ka bom so a ni buo no enya asem ketwa je se ye kopa kuma ana sekan ne ye de adwudwam ne ye de atwitwam nti si ye ni sei na ye nya nka bom sei a ema adwuma no ye fe ya akono Robert kra medura na se ohwe nkakra and I'm see oh okay oh yes record I see hono record kama oh hi oh koso kama wa see o ele koso no wahu sausage no bra Facebook be be bia giza no kama ele koso no but see fancy me you said the tawahu hey I want for what na say the evangelist no just so person hu na ti ko hu na ni verse I don't hey Anita we Akoma at 7 7 Akoma at 7 ani wa fa chance ni nyina asini hey Anita woni Stella ani hey we Akoma at 7 ani genya 7 years enti no yami adom we have to enjoy enti ene ye anwa more special okay we can year 7 years anniversary no eho yo nyame edi abedru ne enye anagina ho ono anagina ho no na little the wedding can pam na tade no little na ashe na tade one day wa pam de entem little adai wo person osisi ye ya na we fedodo John okay fedodo obi e no na say ya so na ekro we eye Akoma at 7 nti ene ye mpanimfo eye say ene fia dai de ye nyina ye twu yensa na ye didi eno nti eno na ekoso kama no work and happiness okay nti yada ye mpanimfo nyina so ase yada mo ase pa all right okay nti mayenko na yenkodi enkomo emra sisia oba mema wakwa aba ye na ma me na wumpom te sen acho nyame adom na so e nyame adom yenso ye ho pa eye wudin no biem acho ye frame me Jennifer Ansu Giabo okay Jenny ehene na ufri bae ampacho me wo kentampo awie acho awie de boko about 2 months ago ni na me de ma asem be dan mu be kaya na
me say me papa ye police officer ewo adum central ti me de bedan mo say o free mo no o si ayi edan but abusua no age edan no so omo maye ti e ma me de bedan mo ti nyame adom bibia aye successful a omo de dan no asan mehunu but ena na make say obi ho a onti ahye nti kano kakra ema ye hunu asem na wo de ba ye no a ye di a kire no na ye hunu ba bi akosi mpacho okay kasa me pacho asem no say me papa si dan na oye police officer wo Kumasi ha nti o si fie na pacho o si fie na abusua no say omo age dan no kra omo maye nti e ma me de bedan mo e ma mo so mutu hu anamo ama sese me nsa kan nti me wo ha aseda mu ana me de wo de ba ye no ankasa eno de menim say ye tu hu anamo ama nsa ka but kama ne ye ntu hu anamo ma won sanka ye no asem no a wo beka ye no ankasa na me ya mpacho na omo se omo mfa efie no maye me pacho me so amo ema na how because wo se wa de omo se wo ma ya beba wo mo so enti nya say bi a wo sign de wo mo ba but asem na wo de ba na asan ye di a kire no enu nti ye wi a ye nim ne eba enti wo de ma ne enti wo de ka asem no okay yankwa enti wo papa ne your friend saying me pacho de Collins ansuji abo Collins ansuji abo una oye police ni e wo henefa pacho central police station Kumasi ha ya adum okay na wo ma me we me pacho me ma me wo Kintampo wo ma me wo Kintampo okay enti wo papa free mu yi ben ka ho no nyina pacho me papa free mu 96 May 96 ehine fa na no wa ye de no eba central me pacho na ye wo boga ampacho e de na si ya wo free me pacho oko patrol anajo nti akronfo shooting no enema wo free mu okay but na wone e wo Kumasi ha ya nti no wo central mpacho na omo call ayi petrol anajo satam na efro petrol no buffalo omo ye buffalo team nti ono ane car wo peacekeeping wo Cambodia nti wo ba ye no ono ane car na o painting ni police car nti ono omo anajo ye omo ko patrols nti e ho na okohia ne nkwanhia wo okay na den omo transfer ni free ba bia na wo ne ba central cho me fa na say na wache wo ho kakra okay but o papa free mu no na wanya mfie be say cho na me be 4-5 years oh 5 years I see but o free mu no so na one wo mother entemu atete ana me pacho okay into wo papa ya masen pacho ye 4 mo ye 4 okay enti efie no so na efie no wo hene fankasa pacho la ebi wo hanom nti ebi wo hanom ne say pacho ebi mu mienu e wo Kumasi ha nti omo no de anya omo fa na yenso ye tu nti ye say ye na ye fa de wodoma no okay doma de na how many rooms pacho me fa na say 8 bedrooms okay nti 8 bedrooms no is na wine na neti ho sa bre no wo de ba ye no pacho me de ba ye ne de na me so wa mo ebi mu ti me na bi so omo de bi so ama ayi ahan nti yaka ni nyina amanasi abi mu afiri mu okay okay nti say ye benya no say bi mu ye fa interview no ba okay nti bi no afiri mu wo ho okay mate ma memra ma me konko fa guy ni kan nti no me kai say nkomo na ye ne ni die no wa kai asem a ode eba ye no na ye ba ye de aka no ebeto amoso nti enko fa guy ni ko awia die eye adanse nko a me se anwanwa adwuma gan ni kesrop mako eye wo krom ha no wo me se agye ensem mpo adanse ne ba na eba ye de ne enim se ye ma mense duro na ayona pharmacy nim se duro mo de ba ye ebetu fibroid ase oba na wo de no aye mre oba wakoye family plan na wonya ho nsunsanso no ana se de amane bi de abre no
eye gynae syrup adaroma buona to sa how na se nyina ena wo bi di ba se wanom ama sebi na nima na emuamu wrinkles no enyini efise owo 35 years enso na sebi na nima ite do bi no 40 something years nyame ya aduma okoto gynae syrup no bi no me maako wo se aye na nima dwuma nkasa na we de bai de eche kuro yi ma mi bi se wasanku ama so wanya pigmentation de na twi kasam ye kan se nenso oben na wie momfa nchemba sa na meka obi beti ase broni kan pigmentation se kwa ade ehunya ye papa ai eye atete ho prema for max yes enti wosiga me ya adoma wokopa bi no ye no maako ene tu ase de ama na wonam se doctor ayono pharmacy nyame on shiraw if you say wo de aduraba on say de bia me ka say we de nya fa maako ti say de wakeke si ani enye a decorated monkey is still a monkey. Enti wo ho ofena sa wo ye touch up kakra bi a na yi ahofe ne de asi honom eno na maame ne se okonya gynae syrup ne bi nom ye no aye nanim adwuma ye papa minim de enti akua wo sere na no so be wunim na fu studio ha na kohwe maame bi anim ekoka bia wo twatwede yo ene wo hwe nanim anu aka chense maame kope gynae syrup ni bi yeden enum ne mo ne ntuase emfama o mako gynae syrup no awie yi eya danse nko na mabetena ha me babedi efise wo mo mato anom no omo ne ma ye feedback no enum ti na de biara mbetena ha ya na me de number no etudwa se be ya wo kotonom de wo be hu wo mu bia anaso wakwakoto na wo penkyire mu bi ebro me de yiso a na wa frɛ doctor panyi na wo ni na edi nkomo ene no enche wo hawo ka wasem fa kire no doctor ye ready so obeti o na waboa o makoma yemfa number no entudwa eye 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and I say 0597 21 60 37 0597 216037 odofo obabia koto a wanya ne de chefa no wanya ne results awie o se na wonim se nanim na emuamu ano na opesen ka etin se be ya at least odi nku ka na ye fefefe nanso okoto no mo ye aye adwuma na broso ama aso nanso ba na ewo nani ase no ene hrabasa afri honom ama ne wedie no aye fefefe sa na ewie mi ka cho so wo yo baby na se ensebu otete wo pa se wo bu nsa na se waya asewe wo bu nsa na se wani su ta briu wo bu nsa wo de eba bum ana se wo de no bu nsa na eyiyi akese a wo bu nsa na eni ye tumu a obi de obuninsa eni yese black eno so kra entumi mbebebre eso ko ewo pad ni ma eno ano no agese busumi biem ansa na obese hunu moja ni ewo hunu moja ni safo ni nyina ena wie meka chew se edro no edamufo eye ba ko pe eno ani gynae syrup eno nkwa ni edura amane anasa ohaw bia se wo konfikyira wo no ebeboa na atu ase e de amawo mesi ya mofra na omokọ secondary school no aya amoma ye ntobi emfansi omotwo boss mu because omofa sanyama ni nyina e wo school mu de ye frɛ no sebi ni Daniel no school ni akoda bi wo hono ma ne de ba ma kontimi ko class ebe wi ne saa je se wo bu ni nsa wie e ho so ye mra ne de ye adwuma wo nya brempo e no abefia be ka che ne ma me se me bu mi nsa na ma ya ase me ya ana ya ma ne eziata wo ntumi mpie no akotwa aduro e ba ne sa sebi mense se wo senke ba bro no na ono de eja ne yade me se awie aduro no eno ne gynae syrup o how bia na se amane bia wo konfikyire ubu nsa na wa ya ase ya wo ya ana sa wo de no wani su brewa me say
kono kope gynae syrup num me ken obi beka say bia e ya agro na medie but ubeyi wani saa me se wodi sika pempem ebesa yare eno ne se fibroid yare en eno baba betena if se moja fina entumi anform se pregnancy no entumi anya se nyinsen no se ambesena nkwa boaboa no yafuni sabi unnim de we sitie ubehu na akoda ha na akosha ha eno na ubehu oba bi fibroid ent se de wonyem nanso bosome nkuna achi no ye hunu hwe obi so de aso ayete se de obi aboni dua ye kohwehwe mu ye se enye duabo na emom fibroid na ama nafu aye kese sa me se awie ne me ntonchia oba bi si 35 years ene ne 30 years ene ne tena ye no enne wonya binom ye na anane fibroid ama wade ne ho wodie ne de me se eye kitwa bi ede ma gynae syrup emfa ho ne mfie dodo a fibroid ne ene watena ena emfa ho ne kese a aye me se awie wadro ne eye ba kope eno ane gynae syrup so wontumi emmodin na wodie ya pagya anase de ato screens so wo hwe tv a twa eye Facebook so de twa wo kwa twane makosu nyina fra an wo de so hwe makosu show na hu se ye bo aduro bi hu dawuro a etimi sebi etimi nane fibroid menses ho ha obi etimi tu ase ese tumi esiesie awode ama wona aba won hu ayedena momo de wonyem ana aso asai no obi 2 months 3 months wonyem ya na abesene ko aduro betimi abo esiesie awode no ama awode no aye fan na etimi ma eba atomu no aduro ndi de gynae syrup ukwa afatro miss omamu ha pharmacy shop bi obewura bia no gynae syrup enye na wo honom kone kope binom na ebeboa na di wasem amawo ama sebi enim guase a wonsin ne wunkumafo ede ma wo afi a wutim efri se be ma ne ya wo ade bai no wentima be hye wo animonyam e wo se wo hye wo kuna animonyam enye animonyam hye se obenu aduane na obesi nyama nemom obema sebi wo hu se oye bema na wasam na nimu fifire ede ma wo soso wo agufie honom na sesa anyama ni nyina wantumi nyama me enkobesie ne de eye de ne a ebeba so yempese ebeba so nti aso esujafo no omodo so ye papa enti awie me se eduro betimi aboa wo nesesi awode no ama aba wo ho ayemre ede ama wo ama watimi afafuro ahenasa ne ntafo no aso wo benya bi wo fie no edo ndi de gynae syrup na ye no ma esesi awode no na esiesie wede na etu ne nso oben ase na emani dani edwa na me se ka chew se white te wo so pa wo ye obi a o de puan ene watna cha me se awie edro ne de gynae syrup wo ma white no matna white adokoro wo mo no omo nkope gynae syrup ni minum na bebo na etu ase me se white eyanim guase pa ebe masabi ensufita bi dani de nyina na efiri wanam na ede na eba ne sa himfie honom na naba obekọ sofo ba obekọ obiara won pefin bia ba ohunu sa mako obedwane ejawo ade se gynae syrup nkwa na betimetu ase amawo ana adwoa metem na metima ka no kwana che se white yade bi eyanim guase de wutiri anya yempo na wowo a sa nsufita ni bi so akwada nani so a etimi ese ya akwada nani enti awie me se wedro eye ba kope eno ani gynae syrup ebetimi abo na etu white na sama so wo yo obi susu na se atenka no wode na ewu wode na ada efie ha meche obi bi me pese mebo ni de so obeka se megu nani mu ase na makoni de na adwane agya no kra wa wo baba ko me de ma no de bia wo boma baso o sa adwo awrade wo mama timi ba bi nka enti wo yo obi na se aso watenka na adwane agya wa konne kope gynae syrup ni binom na bebo na adi wakagina mu monopause phone nyina so me say eye gynae syrup na piling capsules etu kokwa ase na impesa capsules so eye dompemu adwuma me se fa number ni biem eye 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and as a 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Marco me kwa woni nyame enye adwuma na ekua de ma okay ya mamu nyina kwa ba edema Akoma 87.9 FM na fei Onia TV Akoma mu Nsem dwumade no na wo hwe na utie no papa no e popular pa o Pacha ma because
Ye born it in Sesiano, woman, Or peacekeeping or Cambodia. Okahubi. Oh, I see. Now, winimono. But you only picture there na mahuna na miso anti. Ade. Me chese na miso na wo free mu. Ade na winimono. Me chese o ka ba bi no na miso na me manim fi sa. Masa o ka ba bi no still order so ne wo ma me. Oh, I see. Okay. But o ma me da so ti ase. Mpachai. Ma me wo. Okay. Nti enano na amokọ ye no mo ne omokọ tena ase. Me pachai e kotena ase nti abusuapanyi no siesie bibia ma nti ase ya adwuma e ma omo adane ama me ni nua no. Okay. Okay. Nti ebra wo kọ no wadaroma esanse na ewo no ewa nti yema yenkrofo ya ewo Free FM ena esi ya 9 ewo ho na oni womo ekwa asetena ekwa kasaye na akwabia sika ena afei so eye team no Mama Israel Reverend Felicity Reverend Ekunfi Ameyaw General Manager Dache Hene abone homodin ye papa no kwasem na enya asem keto na abosumi ananse enfie sen na namodi adi akire ya na che say eniema enfa Pacho be 5 years ni de 4 minti o Pacho be 4-5 years ni be 4-5 years na no na anamo be na mutu ye ehimfa na de ko ehimfa na wo fa ye eni ade me pacho me de ko dan e can say first one ye de ko station bi ba me pese me body nti anyeye nti omo ye ho omo frey na se no kra de omo so pacho omo frey but anyeye ya che say radio station ye bia pacho na mo de ko ba de ho no o mentumi anye be fie say ni mo de ko pacho be 3 years be 3 years okay ena what the ba ha say no okay ti no ye tu one na mo na nanu a wo ba ye no ye ne ne sewa baako edi enkomo na ono obi a no kwasem se anti community me pacho na hwan na ye ono wapeke wapeke nti no ye pese ye ne kasa na ye da na se ewa na montu a ono nso etuye ede eboa ye no eho em se mo koso baako me pacho mo koso baako nti se wasan akọ biem free bra me pacho ai wako da bena say ye can wie ye no ye can wie ne de no mpacho ai ye ko no me nko ame san ko okay nti se adan no dodo san na mu aye okay say ne de me fa no say okay one okay so hello mame ya mu akwaba yeah papa na wo mpo mo te sen Erade na dominion be ma na so nyame adome ho ye we de wunu aba pa na manimu na eduru kakra okay okay na say emre bi atwem be 2 months mekaya be 2 months yeah. ago ye frɛ wo ene wo edi nkomo kakra wo Akoma FM Onua TV e pa cho so be kaya na kai pa many be ma okay na eba ye no so ye tu abofo ma wo mo eba ho na ti ya kira ukra wo be ho bi wudi animu ko ho bi pa cho mo ko ye no de na si ye kakra wo betimi abomi mu me pa cha abaya na ode on ba ho no me pa cha wa mo na kasa pa cho wa say hello me pa cho okay me pa cha enso ode afa na be dam me pa cho enyo no a me papa oye me nua pa yini pa ya na kiri ba ne me a wo firi mu no ne dan na oye na nwie ti me na hwe ma na ye dan no me nua bia ma ho ta na nkula yi sususa enti na o mu nyini ye no abaya na owo ba ho no ya serious pa nyanya me ansakra non tiaso ba ne nyina echi no me konye me koje me ba no
nti me bo me nto champagne na mane ya say dan na me ye na nka mo nya na nka yen fa ba ko hwe akwala no me sister no ba ko ka je me say akwala ne ni chefa bia wo da ni nti be o mo fa da ne ma ne fa ma ne tuna na ja ne le to na me sha akwala na nti nyame ado ne ho to no na ko na yi ne madam say ntampo nti o ma na me tinya information say enta akwala na dia fe na be da mu nti mo frame ma me kire mo say ne empathy to see but some about and so be almost a class one of my oil gangere ya say then father and ma akwala no but marano so say akwala na ne papa bia no akwala no ne chefa wo nti me yes say madam wo ma mo ja ya fe na ma me nti mra me sister no so tin say afa no abedu money no nyame ni ne be omo ho owo so because almost a akwala na se wa na omo de mra na che omo nsem nti nyame adom ye ba ne se bu afanyini so na safrem se na ne abani nti ye be ne de na me yes me ba no de nya abotre ma me na ona mon kata na meche na ma pempen ko bi aka me ho na ya na ye de nie atuye nyame adom ye chi aye so nti atie ye aduma before then no da bi a me ye no me ne sakwa bi aso me dia me ya ma me brother ma no we go fire me brother no fa so mu ye no na ye ma honte nti sɛ nkwala na nyine sɛ ɔmo bɛkyɛ ɔmo papa nan a ɛnyɛ sɛ me ma ɔmo ani yɛ ototototɔ nti ne di kan yɛ ne papa no side no baabi a na nka ɔyɛ anwie no metoa so koraa yɛyɛ ɛna ɛbɛka a 4 rooms bi wɔ baabi ɔno na me nua no yɛba na abɛgye yɛba na aba abɛgye yɛ a ɔmo sɛ akwala no ne nkyɛfa bi ani no bɛ nyame adom sese no deɛ nkwala no ɔmo nsa aka ɔmo nkyɛfa amonta ka omonte pana me ka se me ba no kra se nya me bua nka ba mbae no na ye na me ne nyina ba mo nim na ma ba be da mo asesan se mo amema nka ayi se na me ka no me so sampa yi ko no omo de se bi omo ntu kwan nti omo ni de ekoso wi ase na nka ma ba be da mo ase nti anope mo frɛ me a nyame adom bi bia aye chama kama nti ase aye adwuma na se na e wo kwa Oba pa ye no yen se wo bre pi nyame so enhira wo ne anamon a wo so watuo na wode aboa na uta yechi uta yechi pa na ma yetumi eye de yen so ye nti de aka nyina ne se onyame so onhira o ma nkwatente wadwempa nti onyame ma nkwatente pa ahodi David bia so me trust it master ameba ho ba be so bia no wo na ma sipa pebre yes yeah that's it no shira mo pa okay se mo amema me di me se omo wo ne wunya asem bia ade omo ne minya asem bia na omo se me ba ke kwala no nti no se no se bi ma ye ba he ma nti no me kwa kwa chia omo ba se na na first na me ni omo se me ma me ba ko ba papa ba ko ma o ye mi ano ba se no ana no kwa dia na me di no a me ta kwala na chi nti no ba na no omo ne me ye free but ma ho se nyame ne mo adan woro mo ti na ta machi na ma je kwala no so omo papa japa de no park ama omo nti ni omo ankasa no kwala sabi nyame amo me boyini me wo ma aya fanse omo me kwala me ma wo so ati ase na nti so me brother me ya me so omo so me di omo ayemba complete so me ya me ye kunu ba so ati ase nti se me nua no se ma ye de enye nti omo nkasa me ho a nua be ma ne de nfa me ho kwala nyame onhira opa wadwene pa wayɛ adeɛ bebree ɛno deɛ yɛse nokkorɛ ne ka ɛden so ɛyɛ enti no nea woyɛ no wonam nyame akwan so wonam nokkorɛ akwan so nea wɔka nokkorɛ biara nso wɔne me bɛyɛ adwene sɛ ne ho ahyi yɛtan deɛ ɔka nokkorɛ enti ɛma ne haw wodeɛ yɛn nso yɛde mpaebɔ ɔtae w'akyi bibiara mu why ɛma ne haw koraa nyame shao nyame ama mo adwuma nko so
So mo adwuma ni man ka Ghana for nka ye wo problem papa ade anya ye dia na ye de by force na ye de eki. But nipa no nya ti mu din say nipa so na si no mo na nipa no wo so. Nke awurade ma mo nim de kese o ma mo adwuma no koso wate. Na ma san nyina wi ase nyina nsie mo ne na mo nim ma afoforo wate. Amen. Yamisha. So that's na me bana chire baby abo da me ba kuma se bia me ba be chem me ba ko cry police ni wo ho okay na bikai ahema no die no ye de jawa na ye de aso aw fi mi ni adaje me ba na kora ba ho no ho se ne so wa mi ni adaje fi nyame o islam fa ya me kan se na nanom pa bia na samanfo a maybe o mochi no mo nta mochi o ma mo ne me wa so da o ma mo yokodro sunsun ma mo fanje amansa nyame shira mo nyina da kro me ba ho wai tina na hema nyame o shira won so okay inti ye ne ye nua bayi ne sewa baako ena edi enkomo no na ni age bebre se yetumi age fie no esan ede ama ne nua bema emei na omo etu one amon sa nkosiaga eno working was on the coast station 3 years ago ankosiaga but said yetie bia no aba yaje ede ama wono okay yenko na yenko fa haxa mixture and the capsules are ye de ekonkosa mama yenko Mako medase mako na onwefu medase kamisha haxa no agye so all satanfo ena eboja ye na efiada medofo tie me awie ya edi a megye so aye ba akopɛ maame ke ene yede nchia sonko fi haxa asuye de bro bia na eye haxa meche haxcare healthcare ye nura ye dia ba adwama so eye mienu medofo tie me a edi ne ye haxa mixture and haxa capsules na sa ye nuro mienu yi omo nantibo mama koye so oba ne okunu dwumadi a omo di no medofo esewani ne nse o ka kire se wunya ni adanse amfa ye dro hu na esa wonsanya nka bi den na wo twen misrew se wo yale ne ye osanko ade atuamdika na kope haxa mixture ene ne capsules na tonanom na wunu hu da biara da medofo obi bebusa se osakra ye de ade medofo osa ye yafumu kro eye kura ye to ye nsono ketwa ne kasie num wabra obi ate ne yafunu mu kom na emo ekofa de ba wonse malaria wo bacteria se ya na nam so mo eba saa na eye osa nso ye wo mo wa ekofa de ba saa mo yi omudin de medofo ti omudin kura na akono so pese ode to ba bi ye from H pylori na so saa mo yi ahometisam ni se ba bi o mbefa woni pedua num ba bia no magakro wo ho inti medofo wote menka ne na so wakwayare sabia ma doctor diagnose you say wo esophageal ulcer eye peptic ulcer anase duodenal ulcer medofo yare en ehu pa inti to America edroni e ba akopɛ haxa mixture and the capsules na me come for the mount medofo wo hwe me a me pese wo hwe TV no so na wo twa to phone so no bi amfa so kwan na watenkyena se be ya wudu ho no ma wo be hu se drone nie na wankasa wato yense obi adwuma ansa ne yebekọ eye signs and symptoms ne so no medofo mesrew ebre ne de adwuma wo hantije number no se be ya wo fra ya doctor fo no beje wo so kama bibi on be fra bia no medofo obefa obeje wo so na ya lie no a ha we ye ulcer no se ye ulcer nko ade a ono betwetwe ho komo kama na wanya no mu aye 0546 18 94 05 and I say 0240 23 83 10 and I say 020 38 22 855 medofo yanko eye signs and symptoms no so sabre wu tie me na se aduane to ye fum na se ye wo ya Mr. Osansunsanso ni bi no edroni ye ba akopɛ haxa mixture ene ne capsules obi de ya o se me bo ano hyehye me obi de ye se ya na makoma gye me hwemhwem obi nso de ye se ya na ne nufu ase etwe no
ne titiriw ne me nuanom ma no obi wɔ hɔ a bɛyɛ mfie miɛnsa ne brezi akoro mu obi da wanhwɛ a woku bɛgya wo me dɔfo to America na kɔpɛ haxa mixture ɛne ne capsules na tɔ nanom wo deɛ yɛ sɛ yɛ ana de afiafia na abɛgya wo so anaasɛ wowɔ hɔ nom a aduane kakra bi na bɛtɔ yɛ fun mu a na wamen nyɛ saa ne nyame bɔɔ sɛ didi me dɔfo anaasɛ wo deɛ ne sɛ yɛ ana mframa gyina wo yɛ fun no mu obi deɛ ne fie biribiara na correlate si hɔ Oja ne nan ni sɛ oja ne nan me dɔfo mesrɛ aduro ne yɛ baako pɛ haxa mixture ɛne ne capsules na mekamfo de ma wo Nyankopɔn bɔɔyɛ no ɔse yɛdidi aduane tɔ yɛ funu mu a ayɛma wie a yɛ biribiara wie no wobɛkeesu mesrɛ wo wo deɛ no sɛ wodidi wie na sɛ wokeesu toatoa so bebree a ɔɔsa nsunsuansoɔ no bi no anaasɛ wo deɛ yɛ a na wo feeling nausea wɔ hɔ a na wo bo so fono obi wɔ hɔ a wɔsɛ me nsa ne me nan no nyinaa yɛ sɛ titiritii obi wɔ hɔ a wɔsɛ me feel dizzy ɛyɛ na m'ani so kyene me obi deɛ yɛ sɛ aduane nnɔ ne kɔn anaa wo deɛ ne yɛ sɛ yɛtuatua wo nneɛma bi anaasɛ wo yɛfu yɛ na ɛyɛ kɛse wo a nyɛ sɛ wonyam me dɔfo ɛyɛ ɔɔsa nsunsuansoɔ no bi ato America kɔpɛ haxa mixture ɛne ne capsules na nom obi nso deɛ yɛ sɛ ɛyɛ ana ne mu duro no ɔwɔ hɔ a na ne so ate prɛko pɛ ɔnte aseɛ obi wɔ hɔ nom a ɔkɔ kɛtɛ so a wɔntimi nna anaasɛ wo deɛ yɛ sɛ yɛ ana wote yaw ɛwɔ wo bo wo kokosee no chest pain obi deɛ yɛ sɛ amaman gyina ne mene mu sɛ tan ɔgye ne ho anyɛ me dɔfo dɛn na wɔtwɛn aduro ne yɛ baako pɛ haxa mixture ɛne ne capsules na mekamfo de ma wo anaasɛ wo deɛ ne yɛ sɛ wo de wakɔ akɔyɛ operation wokɔyɛɛ no sometimes obi wɔ hɔ nom a ɔyɛ operation wie a ɔma n'ani nkɔ kuro ne ho ɛkyerɛ kuro ne bɛwuo no na ɛwɔ hɔ a na yɛfun no mu tutu no na ɛwɔ hɔ a na ne bo so fono no me dɔfo kɔpɛ haxa mixture ɛne ne capsules na tɔ na nom anaasɛ wo deɛ yɛ a na wakyiri brɛmu ɛna ɛyɛ wɔ ya obi timi kɔtɔ me se fatwi kɛkɛ obi atɔ bi agu ne dɛm a ta nso ɛnyae da me dɔfo ɔsa ɛbɛtumi ayɛ ɔsa nti mesrɛ wo to America kɔpɛ haxa mixture ɛne ne capsules na tɔ na nom me dɔfo sɛ wotie me a mepɛ sɛ mesan si number no so biem 0546 18 94 05 anaasɛ 0240 23 83 10 anaa 020 38 22 855 anaasɛ me dɔfo sɛ wotie me na sɛ wogya wo nan na sɛ mogya sesɛ mu a ne nyinaa so yɛ ɛyɛ ulcer symptoms ne bi no anaasɛ wo deɛ yɛ sɛ bere biara na ɛnka ɛwɔ w'anom wahu sɛ yɛfun no ekuro na wɔyɛ fun no ɛnyɛ honam ani bi ne aka sɛ yɛbɛmia first okuro tɔ na ne yɛmia ne yɛde topa yɛ bi agum ne ko na ɛden yie nti sɛ wampɛ duro a ɛbɛtriti ne yie a wowɔ hɔ a na asɛ nnuane na wodi na ebi aprɔprɔ wɔ yɛfun no mu na wokeesu a na ɛbɔ ba wɔ soro na ɛbɔ nkankankan me dɔfo ne nyinaa yɛ ulcer symptoms ne bi no to America kɔpɛ haxa mixture ɛne ne capsules na tɔ nanom anaa wo deɛ yɛ sɛ bere biara wɔ sɛ yɛde mogya duro si wo nkyɛn anaa yɛkɔbɔ wo mogya agya wo anemia ulcer dwumadi a ulcer di wɔ nipadua no me dɔfo sɛ meka sɛ meka a adeɛ bɛkyea sansa nti sɛ wote me nka ɛna awie yi a ɛwɔ Akoma FM a to America na kɔpɛ haxa mixture ɛne ne capsules na tɔ nanom na wonu ho da biara da me dɔfo saa bere sɛ wakɔtɔ aduro no bi anaasɛ afei na wokɔ akɔtɔ a mɛsrɛ sɛ wokɔkɔtɔ aduro no a ne ti boa so kama bie ne ti no wobɛbu mmienu abere a wadidi awia nɔpa ɛyɛ 60 mils na wanom wonom wie a sima aduasa akyi na wode nsu krogyen ɛyi ne capsules no mmienu na wanom ɛde ama yɛn me dɔfo bɛyɛ wei saa mprɛnsa de biara dako kɔpem sɛ aduro no bɛsa afei apemfoɔ ne nkɔlaa a wɔnya mfie du mmienu ɛne abaatan a ɔma nufoɔ mesra mo montwe mo ho mfi aduro no ho ma yɛn yɛduro yi ɛnam dwumadi a yɛdi ne yɛ a ɛyɛ nti no FDA de ne nsa asi so anaa ɔde ne stamp asi so kama sɛ wotie me na sɛ wopɛ aduro yi bi atɔ wɔ ne dodoɔ mu a me dɔfo ɛyɛ Kumasefoɔ mesra mo montie me yie paa momfo mo ani nkyerɛ ɛyɛ PFA Ozones
Coastal Pharmacy, Danny Herba, Colinac, Freddie Mens, ɛna Misty and Arms, Kumasi for Mr. Mumu for Maninchira ho, Ubenya bi ato. Okanshi Dragline, Repass, Tenatet, ɛna Harlot, Accra for nso for Maninchira ho, Ubenya bi ato. Koforidua for nso tie mi a Gapson, Bernard and Delight. Nkɔkɔɔfoɔ nso mmɔtwiri di nkɔ Isaac Drugstore mesrɛ mo mokɔ hɔ a mobɛnya bi atɔ mankasimfoɔ nso Jeff Herba takwafoɔ nso tie mi a Owas mesrɛ mo mokɔ hɔ mobɛnya bi atɔ Takrade Sir Charles Obuase Smart Herba wa mumuni away Tamale of Akwadwo Herba medɔfo wo tie mi a bia na afei no wabɛduru fie Haxa mixture ɛne ne capsules ho nkɔmmɔ ɛna yɛdie no nti mesrɛ wo gye number yi me sorry so yi mɛsɛnsi number ne so biem 0546 0546 18 18 94 94 05 05 anaasɛ 0240 0240 23 23 83 83 10 10 anaa 020 020 38 38 22 22 855 855 Haxa mixture ɛne ne capsules all satanfo That's that's ɛnɛ yɛbɛsa yɛhyia aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM na afei Onia TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wɔhwɛ na wɔtie mame asɛm bi wɔ apɛ sɛ wode twa to ɛna Mpacho ya mepɛ sɛ mede twa toa ne sɛ Nyankopɔn nhyira wo wo ne wabɛdwafoɔ da mo ase bebree. Okay, all right. Okay, yenso yada wase pa nti ubetimi apagya omo medase. Na mame emma litigation free uncompleted dan na eto 4 bedrooms uncompleted, 4 washrooms, not to say dan no ebia ene ne washroom, ebia ne washroom, ebia ne washroom. Wadawro ma bomodi ansa ene mepacho ya the number bi eka hunti hwɛ sɛ wɔ hɔ a na wode ato ase ama me wei ɛyɛ litigation free uncompleted house yɛtɔn fie yi a wohwɛ yi yɛtɔn wadaworo ma wobɛtumi afrɛ number 0505 527261 0505 527261 na efie kitchen wom living room 4 washrooms ɛna ɛyɛ 4 bedrooms Kumase Aputioja ɛna Lake Busumchi Road, Kumase Aputioja Lake Busumchi Road, ɛhɔ ɛna efie wɔn se manson bie ne ho ɛno nti wadawroma bɔmɔden sɛ obɛma onsa akasa dan mesrɛ wada sese ensase kora no ne pɛ ayɛ pɛ na ensase tɔ ayɛ hu wukɔtɔ yi ebia na yɛatɔn asase koro yɛ ade ama wɔ bi na ɛho manson langard sɛm ne etwitwa bi sekan ɛne ade mesrɛ wada wei deɛ ɔhaw bia ɛni ho ɛno nti bɔmɔden sɛ obɛma wɔn nsa aka efie yi wadawroma wɔ aburokyire nso a ɛna wopɛ bi a ɛno nso wobɛtumi afa namba no ɛno ɛna yɛde agu aseɛ no wobɛtumi apeke namba no wohwɛ TV a wobɛtumi de wo phone no atwa efie no afra namba no na kyerɛ sɛ wo nso wafrɛ sɛ wotie radio nso na w'ani agye ho anaa wo maame bi wo papa bi wo wɔfa bi wo nua bi wo kunu wo yiri bi nso mabɔ pɔsɛ mu pɛ fie bi atɔ a mesɛ wo nso wobɛtumi afa namba yi 0505 527261 0505 527261 ɛne wɔnom ɛne nkɔmɔ 4 plots ɛnso yɛtɔn 4 plots of land yɛtɔn yɛato fence afa ho kama nti asase no wɔyɛ safe paa baabi yɛhyɛ no ɛwɔ adumaka ase kɛse atwema kwabre mansin mu asante mantem ha yi a ɛna 4 plot of land and also nti wadaworo ma wopɛ asase atɔ a wobɛtumi afrɛ numbers a mebɛbɔ yi ebi a wontumi ɛntɔ phone nyinaa fa me kɔ no ebi ni hɔ wopɛ baako a yɛbɛtwa ma wo mmienu a yɛbɛtwa ma wo mmiɛnsa a yɛbɛtwa ma wo odogu ɛnan no nso ɛna wopɛ a ne nyinaa nso yɛbɛtɔn ɛde ama wo frɛ 0542 703 571 0542 703 571 and 0543 789 604 0543 789 604
ɛno nso ne numbers no enegu aseɛ no nti wobɛtumi atwa na ɛwɔ TV ne so sɛ bɛyɛ a wobɛtumi afrɛ radio nso ɛna wotie no a 0542 703 571 0542 703 571 ɛna 0543 789 604 frɛsisia na ɛne ona no ɛni ho ɛnkɔmmɔ na ɛkyerɛ nso bɛba abɛyɛ ona. Pastor Julius, Mami Mo Akwaba, Nana Akwaba, Evangelist Akwaba. Yeah, Pastor Julius, Mr. Samuel, no, Eba, no, na enough form. Na enough form cry was 5 good years. Wamako baby, wamo echo radio station back, and no, you can't go, but me to me. Okay, almost so a year, but I'm fat and tentam. Yaje 8 bedrooms. The ultimate radio station. Yaje ono crowd your bar no so ope baako. Ope baako. Ni nua baako no. Omo ma ne baako. E no omo ma onu ni bia. Akwa problem. Omo fama no. Ba se say die 8 ni nyina. Yaje fi no ni nyina dia mo. Ya gwim. Ti kamo de baako ne ma no. Kasabe kamo dia. Kasu dia ba. Yeah. Dan so ba ya kan na sa omo mpe sa omo de ne baako be ma no dia ni nyina akwa ba den. Wona won krata ne bibia a kire say. Ne dia. Oh na ya na nipa sem but na we dey can start ni say. Na ya ma ye renfi Free FM mo na eben wo mo ho ya fra kwabia any manager da che hene na two bofo free ho say ye bia dey do omo nti ya dwuma ba say ya partner with omo nti omo nso anyone bi wono ma bo ama ya che hene ya misham akwabia nya misham na akwabia Reverend Felicity ono ni producer Reverend Ekunfia Meya ono so ye panel member na ye maame a Mama Israel and Nikuno Efrim. Yamin fan a currency and I rather television. Yamin show me a dominance. My man starting says, Abaya Yamin Shano. I say, and then one is how say we have what kind of story I read the upper when ya was Abba in your cheek, send me bedasi. Zan have been confronted, sir. Ababa, you Ababa way. Bra ya bre no better as ko kasa kwa hu any day because say when ya ne open obi send a message by was say she has come now or say she has now come to thank you person obi message na nipa ni wonim no ya kan wa sam wa ya kan ya friend no that ya say on man ya kasa on say the entire meda na sene say mama nye ba wa ba no ane say woman nipa kura hunu na say the stubbornness now no what they can because sana nipa sutie na very bad very very bad I feel am pay pastor Nyamin Shampa na me say na mase na aya na sabi wo ahun yes afidie cha aboa ne sunko eja no so wo akora wo ne wo betena ha na hwe wani ho antwo usuni ade ohun de owonya wo ene enkwasiafo di ka wonsa ka wer ka we man kenya ye bre ye be fra wo kura kenya ye be fra wo dan kura ba ko na wo kopeu unse ne papa danfo bi maami bi ne maami ne papa no ne maami bi a osomo mo na danfo enso ye de namba ma wo e ma wo no so ne wo chene ma bi adna sese yesa adna mo paade de a mo kasa anko monya wie nso a mo kasa anko emmoa abrabo no say ye de wa ya kire next time class wo ha na beto anima a kire die no because you say ye die akira wi a edukada na nipa bebre me say nipa bebre wo ya ye moa mo ha say omo be ka chete for say ye das na ye be to akoma mu nsemfu anu no oma bo ama ayi omo den oma na de say de wo das ye wo den no sa na wo asem so ye wo den ana sa ni pasu we de bia last time I can esu ho asem sa su nsa kira ye we e be se onioma bebre
and so be a sending message. And a bit so with the mammy kind of also she came crying. But you see today, she was getting tired when you told her to start all over the story. That's right. Okay. My main kind of being. Also, she came crying, but you see today, she was getting tired when you told her to start all over the story. That's what I say. But we are strong. Any pound. Day and winning a moon. Don't say, yeah, now dear, but don't doma air candy away once. I tell us what it be. No one part no could share sad domain be back on bed beer. So you now, a lady, they become a similar because a name, whereas I had that in most of the kind of said their own tears. Never see two. No shit, nippers are both each other down what was you know, come across my war. You will, one of them, my big mistake. The nipa ebunia o me sakra ya dwun nipa bonia ya emfa nkosi ba bia na mpembebre mu ebunia ya sa bi ko mu fi se eno anu na to atwa but awiase abrabo ye bono da kropenko wiase enyo ono nko a nipa bebre aba ya ama ya boa wo mo ama ofre wo mo so mo mra me da ase ade o be ya kire wo no asa afi kwara wo na je se wo hye wo mo e no ma be da sebe mpredwiasa wo hawo e wo amane na ya boa wo no ka ya ne bone o wi de na brabe ka kire wo mo ebu ono se o nyame nhira mo na mode ma no tu wo de fa na se ye ntu ana mo mpo ene ye tena ha ya kwa na ye de ano pipipini e ka ye na nipa no so o ma akos mutima ja acha mo a ntanu kwa ka en de ba sada but eno no just ye chese mo na ye frɛ mo na mo ye sa wa wo nhira bi na wo batu agu enne nkyerɛkyena enne na wo fi se o manya wo mfom kwase anko o tsena e so won sa na onan nya na bo hu de o de be sane na gaza bimbere as o transna narrative story o bere said mako asa e story asi e na ya trazy na baby aba bedu na yese kana atiefo hu se o ya story dada na enya me ado mako mu no said be be she onua bi so no so brain kuran amana nya ani je se o be back mu nsem so a menya we eno no e wo den ene o be pay de wa in the first place o be pay de wa sebi o mo ntra dan mu direct kura no ye from say o tensem mo kan o de wo na fa say ye we but omo direct omo ntinem bi kura no hwe ani so omo kire ene ka so omo kan this is that kono ko suamu animde na anya say sa suban we ya be ma kura na ma be ma kura ware na oto draw sebi ma na wontimi na nasia ma wa cho be za to nipa bi o ye boni abia ma wa bra bo pemo wa bra bo pemo ntimi de obesuamu ade a wo ko suamu ade na wo hunu se de o ye no antwa yie nye na sese ye frɛ na bre nsese nko ye mpum atiefo kra ehempo ehunu mpo enye suban papa because oba ya wusu no mu nyina ehunu amane awum enti nke na won to mu nyina susu se ka oba be dase na ko yes na ko mu nyina hu se sister we a grateful person na say bibi ni kwa obi bua wa watimi aboa na say oba wa je se manya de mepe omon form asem ko me kra me mane ade a ye me se butantima he ni tim 20 years cases na ba ye ni ba bi akọ na ye de wo wani a obeba na obeba ma obi ma ha enizan emo azem bi nko e ye sale ken ni o sale afi oba na obepa cho daga ni na afi wasrese ye nyamo no ma no eti me se ha ye mutantimi ha ya le wo o de bebu ye kwase ale ko ye te ya obesa ba because papa mfo ama bone de obeba e wi asere sanete papa mfo ama bonti mesre etiefu etie na awariemu mo ye ne saa abusuamu mo ye ne saa ye ya ade mo wani nso obi bo wani nso obi gwa timi kasa na ade o se nso ma na ye ne o se nso but sister time na nso re de man ko wanya nka ogo ya ne ni twiwo ka o konse do no eti saa be no o ye onyankopon saa ni pa na wo ma o trase no ye nka se nso na ka po ba ko de ba no nso na je won kwa enya hwe batanu na je won kwa no ti du be ma ye nkire ani sokwa ani sokeke enchire ni passe why ya de yama na I am a fe na said ye be ya na so bitimi ya de mo bi obeda na sia ma wa kra no wa bre wa bre what you say na so wa kwa wo ye no what you say shira nya de bia o ba wono beda wa sia wa kra wa bre safo no ma wo de kan kwa ade bedu nsema o kai safo no ntemtem bia ade nya bedu nsema o probidi ama no bia no o kai say de because we de mana na ni so that's what you be atade
na onu sa atade mo no kwa bia me ko pan me share na cheme na me ama wo me expect say ka obe share me hunu me fa na wadampo bia be 1 year na me hu se chew dia na be share nkura obe sa to atade de ama no because na ni kura anso ade no na ni anso ade no ti me na me se me kasa fa ani so kire wani so obi bibi me se obi bibi one city kwa kire wani so na ya bibire ma ya ni nso ade ye obi ade ma ya ne ya kai but if you no yen kai biu nipa bebrebe ebi okra officer nya hwe na o obi a ono wanya asem na do otimi abetena ne ho na wotwe won koi obi ba bi kitu abi de kisika kakra bi ma na o kai ne sene ni watena ne nchen chese ni so kakra kro obeche e na oteme so e na oteme so so that time won te won nchen anka bibi to wo sukun wo na sa de nyina ne ska ya ya on ye membre no nya ya e no obi su nya ska the father to be nya ska chese obi chen obi ala but ni nyina ye ni nso de nipa ye ma ye so ye ni nso ene na akamfo bu be no omu bu be no sen omu bu be no se abo comfort atan ya afo ama ko papa aba no eti on the hotel no adoloni onim but oye trial lock no oya we ade nko and otim so anu kakra na fi comfort papa na mu e ba be san ya de enti de onu so anu no ye nto nto no eti ma me de me sin na be ka kire tiefo se obi ya de ukunu oyere eti me diga come on ya ga kwame na we de yabu na me mesa ko di be mama and the man di yabu me sa ka wa tuna nse me nkran se abi ade a wo ye o wa ade na what me you am say yabu me no o chi ade no akọ wa dan na we de ade na o ye say so be say dan na ni mo be ye na the guest wo be no kwa kota o so be nya o say ma and the man di kan what me kum yi we am ko be samba e ba ya do da o pe ja odan na we de ni e ba na we say na ma for ba kwa kota ba na we ayi for ba gina we de go fin ba what is it na be ma ijina o pa se wo si ya na oji abebi ode ba to won na me say o last ya na ode da ho no o last se woni anso which na ja ba gidi efo obi wa ya de ni mi shira o aso na wa de akiri o ye ya ru ba gidi e se de te de mi fi bio na no kra no wonka o betimi kra nya ebi a eye wo taste na wo de a kire no ayi we me person to 70 ebi a next time wo kwa ya to we bi ma go for taste at one o say type we so na o correct na kire no anya se oba nyansa for sa de ye no so na we na nkoye oba nyansa for no kire se we de nkoye ni ade ho na ade sister was last I no draw so we timi to bi bro and o pa na wa ko ti ma obi ani na ni odi kojo na be ma kwa ni ejuma no obi ani na ni odi kojo be mo o tre do keke no ko to ta ba ta to bio on wa be to bio o kan ye ko oni oh me ye kom na me hwe ono ma ni so dia ayade ba ko ama se woni ni be sai na wo ye bi na ni so di so ba to aso na ye oni ba bre ho mi to bio adwuma obi timi connect obi no ye adwuma ma me odi agro ba say you to kwa eno de na ni nso de o ya na eno kura no ono no nka ho ba so obi ko won che kwa ka say adwa asem say why ade pa o say o si pa adwuma ma we anwa de amfa asem kwa na ade adwuma no pe ma na ade adwuma no pe ma me ba ma na wa rubbish na it say ase enye ba ma adwuma pe na fom sa o na nu ya wo mo a jejejeje edan e ma nkofo yi e fam say me o ma jejejeje dan ma nkofo yi agent fo busa mu sika o mo je on si dan on to semen ba so no ko kire o say aha ye dan amonya ba bi ata ko tua kakwa ono so ba ji uska ono so ba ji uska ba say kan no mo yere free o kan no mo yere free o ma me da we da ko na say nipa na nya ba bi atena na obi aboa officer bi o kire dan no aji o yobia but the new omudi sika ba no still am ko hantua edon yem me pese yem ma ye ni so bibi kitu bi nipa be ya ma ye ye redu adwuma ye ya bu nipa bebre especially omo ba me jiji scam omo ya bu nipa bebre but obi o wa ho onya de otulon wura de nyankopon mo kura no say o say di motem but I know me o
Osabe bi okra nko etampi. Kwame me say no me because honor is very very important with the Bible. Now Bible can say ye o say Yesu antimi anye nyum nsenche ne bebre fi say baby okwa no accept no. Eti said ye wo waye no ho sunsuanso no eso anioma bebre anka obenya but the way nti ni nyina block nka Yesu be ye nhira ma omo but because so man shira ne nyam no man honor ni nti no o man nyina ntum ase enu nti wantimi anya anioma bebre ho eti sanas ye kete obi ya de ma wa aya ma woni nso na se wo mo ni so a ebeto asante se dase bi mra ti wo dase no eye den ra ebi besa aba e na make no sebi ye kwa ye diska to da wo no nyame do bi ho asema to akoma so ko asemi wo ni bi no ti kira wo se ye diska foro a wo ya kuro mu no ma nyame de nkofo ho nsem to nkofo so ba na wo de ntia wo de a chese wo na anu a ye boa wo no wa ye ho fi se poto wa mo woni anso wa anya hwe ntima amecha na ya wo besanjes and resources almost all ya do ma se pa modern bubi o mabo atumi aboa agina me hya wo mo ya da busuafo ina ase. Okay, all right, me nkọ me nua be ma so wi ana fe ekria ene evangelism so be na ya bi aka so atu amoso nti ene wo hwe brebo yade no a ene yadoso yade no adoso kidney cancer yade nti ene ye pese wo bo wo brebo no ho ban sabe ya wo betumi enyina che na ho hia obusua ho hia omanka na enu nti ena casco yakwa kofa he pasco e backup so enfe ni agro nua ma won sanka bi nenom na mo brebo no ho ba be me na yenkwa. Oh, all right, nti ye be chat for ne ahwefo nyina say FM station no eda Akoma 87.9 na TV station no eda Onua TV. Yes, it is senia ye ma me kai no Casco Herbal Limited, the producers of Pasco Herbal capsules for na moti enken edro enwa so a enei no say e brobo mo ha nko ade a edro ba akopɛ ana ohia Pasco Herbal capsules ebeboa na ayi obrobo mo ha ani bibia free ho said be ebemo wapom den no I very sound amount although indro bebre na Ghana ha also indro malaria indro typhoid indro but this particular product na de edamu esronkom de bia no meka say ye nipadua mu akwa no also bebre but ebi ewo ma your friend of vital organs those organs no ehu ehia ye pa because other organs depend on it. Now one of these organs and a onipa or liver. Your liver no the functions in the role no is over 500 functions. That means it depends on the liver. It is a liver na ho de nya back form kakra bi pe na enyoma ashase se ekechi. Entina Casco Herbal Limited. Yatna se edi eduro yi ayenhwehwemu be mfinsia nson edi eduro yi abadwa so se embra na embeboa with regards to yen liver issues inti eduro no capsules but modern se obe visit any chemical shop and as a pharmacy okwa wo se ope Pasco Herbal capsules no onsa kan no mienu anopa no anu mienu anwumre ebeboa na asiesie onipadua no ama wo apom den no I very sound amount. Yes, although on social media, a whole lot of platforms. Nipa bebre complain say e bibidro there. Ofa e be say we liver, e be say we kidney, but this particular product e the most sonko. FDA for hwehwemu de omabodi nkrata team so. Center for Plant Medicine Research. One of the research is institutions e organ ha omuye hwehwemu efa bibidro ho. Ansana impo FDA for the omabodi nkrata omso ahwehwem e de afa machines mu e de afa emmoawam ehun se onipa wonoma and say u liver no mum na mum esiesie liver no emma liver no apom den no eye very sound iti edro no entoto na sekra bomodem university any chemical shop anasa pharmacy na kope bito na emboa na ensiesie u liver no na oha obi ewom bia no emfiri mu emma ye de numbers no etudwa ye be stress obe friend numbers no na on the doctors a communicate said the be ya edro no ebetimi aboa on numbers no 0557
0557 45 45 35 35 79 79 0557 0557 45 45 35 35 79 79 and 0501 0501 45 45 92 92 55 55 0501 0501 45 45 92 92 55 55 yes it's way near numbers so anytime be able friend doctors a bit me no edi nkomo nchechemu bi a ope bia na yetimi edi ama na aduro no etimi aboa wo na ene no mess start with a current news it was on the media ye maame no ma omo market women ewo Medina. I saw say they had a meeting na omo complaining about inobaye bode mo ne kwadumu ni ade ekwan bi a maamefo ni bi efa so the chemicals eguso na ntempa na abre na amanfo consume de bia ye can say all these practices no it affects your liver. Yes, udi eko umu a brebo no na receive aduane bia umene eko mu in the course of say breaking it down ayi mu ahoden dia ma onipadua no say eburo bi wo mu na say toxins bi wo mu liver no na affect no ebia enei no yen shedan hu but with time no build it up nkakra it lead to so many complications. Yes, inti ene no eduro no enye for wo ma omo ebrebo mu or how ewo mu nko an emom okra na we na ye na pom den very sound. We need the product a lot because your core market fruits and vegetables are ye to bode kwadumu any adini nyina no ye consume mikoye mu a because of these practices any how akuafo ni bimpo kra no omkobo spray ade che no omoteten no waye no e de aba market ni nyina no ye consume koye mu a with time no liver conditions, you know, they say are very common in the system. Nti aduro no bo modern say obenya bi. Enye say oyare nko ana abefa. Obetima fa na as a supplement. Unu mienu anopa na anu mienu enwumre. Ebeyi sa o how ni nyina afri ho. Now over the weeks, you know, you receive a lot of testimonies concerning ye maame nom ni ye papa nom a omo fatty liver disease. Yes, a lot. Woma ensanom ena de aba a no yefre no alcoholic fatty liver disease ene woma ennuane a omu endi ni ye on time ene nwa aduane bebrebre ene so akwakofa aba a abo omu ye pa ye de omu to aduro no so within a month to 2 months obe repeat labs no na srade na emma liver no ntimi ye na adwuma se de wo se etimi ye no na ni nyina afri ho ntie bia wutie a na se wo hwe o na seta pagya wofu ahye okọ ayaresa bia doctor se srade na wo liver no ho aduro ba akopɛ Pasco herbal capsules. Aside that, who experience a difference at jaundice. When you equal white aspect, a woman are very yellowish in color or skin color and pocrasis. O Johnson, any a very dark. Sebi Uja Naya is very pale in color. Nina classical signs and symptoms are pointed to say or breborn or how abem. Nti also to two anamo na okope a draw a beboa na esiesie oliver no. Aside that, yama minimum papa no more experience a dear friends Pida edema and answer ascites. I no say insuo ejina omu eni pedwam no. Odo onsemia nipa ne na ase na atom. Say a liver condition no na lead to that nko there. Her Pasco herbal capsules. Ebebo ye pa. Yama me ba ko na o suhum. Ubedi adanse na ne nase apagya ontimi nsore enye ne ho hwe abusuafo mpokra na efa no epepa no ho but ote adroyin kan o sha se wonom within about 3 weeks to a month afi no ono atimi sore ekọ tonicare pharmacy a ewo suhum ekọpẹ adro no bi eto they say aboa no ama ne nase na apagya ne nyina atwehwe ye papa wa akoso na oye a police officer ono so ne nase sha se apagya obi ahu na omsi duabo ono so te adro ne nka okonum bi no within 3 weeks to a month ni nyina atwetwe as I say no ono na pomden no aye very sound inti adro no entoto na sekra aside that ye ma me no ye papa no ma moda diabetes hypertension HIV indro so no so ye recommend ma mu ye pa because yare itself etiminya nsunsuanso ewo liver no so aside that emma unipadua no get it to a state normally you better say why you immunocompromised emma wo immune system no nkwamwa na ewo onipadua no eba form entimi nya adwuma se de wo se etimi ye ana onipa bia so yen hye ne nso say immune system be stronger stemming out from the liver no dey produce immunoglobulins and then they are responsible say emma wo immune system na strong enti ye maame no
ye recommend a drone ema mu ye pa obetimi anoma cambrofo drone ho ja about 2 hours to 3 hours interval ebeboa na esiesie o liver no ye ma me ba ko ba bedi adanse a na ni sugar level ene ni bp no na enko form da but o sha se wonom aduro no e kan ho no afi ekọ form ofre na obusasa da bp ene sugar aduro na na e ka chense da bi na emu no ma esiesie liver no na liver no etimi receiving drone ni ye a breaking it down ama onipadua no nso so etimi enya so mfaso nti aduro no eboa amanfo bebre eboa adasa ti ye best say visit any chemical shop anasa pharmacy okokọ a aduro no ubenya bi ato Ghana afa na nyina na aduro no yabo ahwete ba bia impo wo mo wa amanone esan say FDA for abodin krata itintim so nti no yesende de ko ba bia ba wo Ghana wo Accra visit Okashi Drug Lane Hallows Herbal anasa Repass Ventures ubenya aduro no bi ato ho aside that Achimota Mile 7 your Casco Herbal shop no yankasa ye shop nti obi a o pese otu ne dodo so edigu ne chemical shop anasa pharmacy ukọhwa obenya bi yo the same shop e Okoforudua behind the Jackson Park e so Casco Herbal shop ni bi wo ho Alajo so Good Health Natural Health Center La Paz OP Pharmacy on sawom ne importamu Randy Pharmacy Suhum Tony K Pharmacy e so eduro no obenya bi ato ho afi nkokọ anti ankobam e so obenya bi wo Kumasi ha the best way say obefisite Fred Men's Herbal KO Misty Herbal Colinac Herbal PFA Pharmacy Watafo afe Sofo Line Tinatet Herbal obenya bi wo ho wo ma mutie na mo hwe free oboase nso so Boss Pharmacy afe Cape Coast Salamat Herbal any Busi Pharmacy Takrade AAA Mensa any Search House Pharmacy these areas in the bia na ye bom nkai say galamsey prone areas na galamsey no so enyansunsan so e we liver no so ti ye best say aduro no obekọ akọ pebi ato na etimi aboa na esiesie o liver no ye sorry so no ye the numbers ni to dwa e bia wanti ba bia wodi na emom uhia aduro ni bia ofra doctors any wo ebedi nkomo ntwitwimu bia wo pe ene kwan a obetima anom aduro no ama na etimi aboa no ye no ebedi nkomo na aduro no etimi aboa na wo apomden no etimi aye very sound amount ti ye sorry so no ye the numbers ni betu dwa be stress for doctors sesie na any indi nkomo na entimi emboa its numbers no 0557 45 35 79 0557 45 35 79 and 0501 45 92 55 0501 45 92 55 na Hepasco Herbal Capsules. Yabedati for na me insha me do ahaya Akoma 87.9 FM na Filmia TV Akoma mo Nsem dwumadie no na wo hwe na wutie no ebia na won so wo how wo problem to say yenua ba yidie ya obey na oni enidaso kra na so nyame adom open one room na so nyame adom yetumi age eho 8 rooms efiemu ni nyina ene yede ama no nti wo how a also to hu anamo ye wo Kumasi Asqua ye ne Kumasi more main gate no na edi twani mu ebia wodi no eye bema bia woni no awo a won hwa akora no bia bema bia woni na nyinsane a wo se efro no enye no edia nyinsane nye ne dia ene ade se de ohaw no esitie bia woni obi adi moja fra na anampokra san na etie eye duabo yabo wodua eno so wobetumi ede aba baby a wo bia enye barrier way baby a wodi free buy no na nso so esan se ye wo rep ewo ho nti ye tu ho anamo ama ye wo hwehwe no nsaka enti bomodi ana efra ye ewo 0245 301 462 0245 301 462 and 0202 313613 0202 313613 0202 313613 and 0245 3014 0245 301462 ubetumi afra your numbers na che say yabaje so baby awo bia no na waba na yetu anamono ede amount na nakua Marco wahu ababa we ada obaye obetena ha na mekai no
ɛna meekae nsɛm no sɛdeɛ nsɛm no esi ɛteɛ fa na wo papa agya edin paa ɛde to hɔ wo papa din a wogya to hɔ ada a wotena ha a wokasa ya wo kora na wusua wo maame nyɛ mo wo wo maame nyɛ mo wo wie yɛ ɛno ano no ɛna wo papa gya wo hɔ ɛde kɔɔ yɛ nti wo kora no wonim wo papa ɛnso so edin pa a ɛne ne adwuma pa a wo papa yɛ yɛ nti wo bɔ ne din a ne yɛ kae no bɔlga amanfoɔ hyɛ aseɛ frɛfrɛ a yɛnim wo papa na wɔyɛ good paa maame a na wɔsom ne nyinaa bɛm sɛ oh na wɔsom me na wɔde me kɔ ade me ba asɛm ɛtoo ne nyinaa wɔn tumi kekaeɛ efiri sɛ wo papa gya edin pa de to hɔ sɛ wo papa nya nka wo hwehwɛ no wo bɛbrɛ paa o ka wo bɛbrɛ pa enti wo hwehwɛ wo papa wo tena ha na yɛhyɛ aseɛ de ne ho nsɛm kama ɛno na ɛma mbɛhu sɛ edin pa no enie edin pa no ɛne edin pa ho hia no enie edin a papa gya yɛ yɛbɔ din na ahyɛaseɛ basa enipa wafiri mu nya no akyɛ because na wusua ne nyuma mpɛnti enti edin pa no a ne yɛ ka no afei na menhunu edin pa no ase enti wo sei na wodi bedi wo papa adeɛ esei ɛna wodi bedi wo papa adeɛ wo papa si fie no wanwie fie no nanso sɛdeɛ o si tie nti ne sister se efie yi mɛtoa so ne sister ɔwɔ kunu ɔwɔ mma nso o si dɛbi sɛdeɛ me bra si tie nti sɛ ne fie si hɔ a na wɔde ne ba bi kyerɛ me deɛ a ɛne ne mɛtoa so na daakye bi nkɔraa ne yi wɔ mu ti a mimi ntenem nanso so mɛpere ayɛ dɛ ama wɔn abɛtenem hwɛ maame yɛfrɛ na sɛdeɛ na ɔyɛ na esini sɛdeɛ wosi nya akoma that day no esini yɛ kasa yɛ enya wɔdɔ ɛyere ne ho yɛ sɛ dɛbi efie no ɔno koraa wakɔ hɔ waka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo kɔ ɔmo ma wo dan baako na nka fa ma ahan that time nso wukɔ school wopɛ sɛ wukɔ school sika koraa a wɔde kɔ koraa no ɛɛden ma wo nti wukɔ sɛ nka ɛma wo dan baako yɛsi yɛ nim wo na brɛ sɛ de osi tɛ saa na ne maame teɛ wunsa ne maame ada no yɛ ne kasa ayo nso so wunsa hɛ maame no bɛpem nnɛ anka wɔn frɛ koraa maame ne ntua mfrɛ ɔmaame no yɛ ne wo kasa yi ma kasa wo hyia bɛrima no wo ne wo yɛ wo kora busua ɛnhyɛ dɛ ne mu wɔ na ne sister no ɛna gye wo tum mu enti ka wo ne nyinaa kora ka wo bɛyi kora bɛtena ase yi a yɛka asɛm yi anka ɛsɛ sɛ wo kora wafrɛ dadaada anka wafrɛ dadaada na nka asɛm yi sɛ ɔno koraa na ɛyɛ akora ne nyansa wɔ fam a anka wo maame na nka wagye agyinam a ɔkɔ nyinaa so sɛ wɔkra wo wobɛyi kɔ wɔkra wo yɛgye fie ne nyinaa maa no so wɔka kyerɛ wo wɔnka nkyerɛ wo maame ne nyinaa wayi w'ani ne nyinaa ɛnhia wo adɛn na moyɛ saa adeɛ no nanso ɛba ho kyerɛ ne ɛyi ne deɛ wakyerɛ no baabi a ɔmmra na yɛnyɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛnyɛ ma no na meda ne nua baa no ase onyame nhyira no papapapapapapa sɛ woni hɔ na wonya w'akyi obi sɛ ihwɛ w'akyi ma wo na wɔtoto w'akyi sɛ yie ma wo a ɛyɛ saa wɔkra koraa ɛne gye na wɔkra ɛho tɔ no baabi a ne nua bɛrima da biara na ani bɛgye ne nua baa yi bi sɛ deɛ wayɛ no wayɛ adeɛ a ɛfɛ ankasa ɔno ampɛ fie ne bio wampɛ bi nso baabi a ne nua ne na yɛnim abusua bi wogya w'akyi ma efie no ɔmo bɛma no si hɔ ama n'asɛn wɔma yɛde ntɔkwa nyinaa bɛto wo ma mu sɛ wɔbɛka wo ma abɔ mu wodi w'akyi agya wɔ mo no wobɛka wo ma abɔ mu ɔnka wo ma abɔ mu da wɔgyina ha no akɔka wo akyerɛ wo ba wei ɛntɔkwa ɛsɛn efie bi wɔ hɔ a yɛntimi ntenam mesi wogya w'akyi ma na ɔbɛsɛ w'akyi nyinaa ɔno a onim sɛ adeɛ na wɔgya w'akyi ama no anka minim nipa wei na ɛsɛ sɛ mefa ne mma na meka wɔ mo bɔ mu ɔmo yɛ adeɛ bi anya kora metenetene wɔ mo na mekeka nneɛma bobɔ ma mo daabi ɔbɛsɛe hɔ deɛ wagya no wɔ hɔ nyinaa ɔbɛma wo ma na sɛ akyire nyinaa wodi mpa a wobɛnya na asase yi so ɔbɛma wo ma na sɛ wodi mpa no nyinaa yɛwɔ nipa saa wɔ hɔ enti sɛ wonya nipa bi a wɔgyina sei na wɔtoto w'akyi kama saa ɛfɛ kwa nsɛm bi wɔ hɔ koraa yɛni kwa se yɛde ba abɔnten anka wɔde bɛba
Obeba ba be kan nyina na so hwe ne sister. Se de wo si eka safa ne bra ho, se de wo si ye fa ne bra ho, se de wo si etoto ne bra chi yie. Wo kra na nka ye nye wontum. Abusua bi awo. Abusua bi amani tuatuan. Anka ye nye wontum because wo say no abusua ne nhyeda ya nhyeda me ware wo maame. Ene ya nhyeda na nsusu ne sister ne aginem age watum se de ekobia wo di wachi. Wo se obusa se akora no owa ha. Nso obusa ase akora no owa ha. E kire se ye frɛ ni nyina akora no wo ma ye hu e kire se wo kora no ebu esesa wo de ma no wo mfa ma no. Won frɛ kora da bra wo mfrɛ ni bi. Nti chese niema bi wo ho wo ye kire enti ma akona wo soro onim se wo bebusa ma me ne questions bi ama ama ne to baba betwi mabawa ene mrante ma mo nye saa niema na mo ye no. Mama nya sa na enti ye fra mama nyina mama pese wo no kra da yase o pese wo da yase o si da bi mama mfre no ba ye mfre ne sesei enti ade a wa ye enya fe dwumadi a wadi ye enya fe na no akwabia mu konyina ene wodi akire bibia kama ese be ya wo benya ba bi di wuti ato na wo se enya bi kra sa ade ama han sese wo kra wo hu papa nchi mu wonya nipa ba ko a wo kra no wo kwa utu mu ase wanie eti maami ade a waye ya nya wo fe ya ba fro no kra na waka bibi na ya da nanse ne ya wo pese wo yi ne kra ya de eto nchen na wo yi ne firi mu sesa wo suba ya raba wo di sei nante a ebe ha wa adwene wo ye de ye tuufo ya ha de wo ba ya be ka no kra ya de a kire wo ma wo nkonsa nkonko ye biem sa suban na wafa to ho so no emwa wo se de wo betina ha wani kura wo de hwehwe ma course e de call rounds e de ba no asa wo bi na akekere wo se sa abra ha obi ankekere wo na wokọ na asem foforo sa aba ho a ba bia wokọ ye no betumi asa aba biem mo hwe mo niam bi ye na mo toto mo niam bi ye ye ka ne se ye a ne ye ka akira wo se obi de na chi gyawo na bibi ho a hwe ne yie na siesie ne yie na toto ne yie wo brai said ye mami Esther ne bra wasi aye na niema enyina de ato yie no e ma ne ni akwala na chi because niema bi wo na obi ya etumi hye pa ansha said ye mami ne sibusa ase enti akora iti ha enti wo ha me kra me ka che ne se obeba mpa nka won kan kire me na ebia ma bedam ase ni nyina no akora na anye enti yesere no ye ginam de waye na ye fe said oni ni nuamo se wanya ha wo ni nuamo nche ye o enso ni nyina mu no mami etumi agina ye da na sepa onyina sa na won tutu fie yie sa na ye be kai no ye di mpa ho hia enti ba bia wo bia no ye be kai no na ya tutu na chi fefefe so sa e de ama na busua nyame nhira ne kunu so a waka ne ho enye mema nyina na be ma wo kwan se wo nua be ma afiri muo e bia abrabo amene wo bo no fasi ho sika ekoko siesie wo bra achi enti maami esa so kunu ye da na se nyame nhira no e wo akoma pa ene wodo a wata na yere achi ama we nyina aye kama ye da wo so omudi akire wo ayima aye Free FM ya da mu nyina mu ase nyame nhira mu se mo ka ye ho na ye sudwuma ye die no eye kama wo hawa se ya na ye di akire haw no se de si bia enso nsene yen ena enchen wo bia haw bia ba enipa ena be ka ho asem ba bia wo bia bra ye bedi akire ni atoto fie kama de sese ye DNA no me de DNA de ana ehia me pa DNA no de ya me ya ne se wo be hwe wo ba beduru ba bie na wo be hunu na de sese de manage wo mo ani so ye wo be hwe wo ba duru ba bie na afa de wonim se wo do akɔhye ni mu nyina awie na wo be wie ne se wo eba no enye wo dia eno ha adwene nti meme mu nsɔre ye na mo hyase ehwehwehwehwem oba ment na ho nsa na so menhwe akwala no na be ma no so mfa ne hu nye de ni sa e beduru mere bi no ne obeba akɔhwehwe ne papa nti de hoho bia no so pie bra na yenka ho asem na ye hunu kwan a ye befa so obi nya de sese wo ya ye bema na atayie ena ye wonpanimfo ahodo a program ye omudi akire a lawyer fo akuku dam so omudi akire a omoboa ye dwuma no
said the year no a hote na efe oba yebeboa na bibia ye kama okay nti ye wo Kumasi askwa ye Kumasi more main entrance no na edi enhwe ni mu odi wasam no eba na ebia udu baby na we yera production line ni obetumi afre ewo so 0202 313613 0202 313613 and 0245 301462 0245 301462 numbers no na equity no esomnity ubetumi afa na wafre na waba evangelist ma ebada nyame ase se radio amamuaye papa radio ama kanipa bibiri academy kanipa bibiri so wu ntam na wiase obi wu a de all hwe nachi amano ehwo na nipa bibiri ajapade akeka baabi ni nyina ne se wanya do behwe akire atoto niema ama ne mamre emma bibiri bre sanso omo papa free mo mama free mo no de wo gira se wo hwe akire ama wo mu no aye bo achibidi ajapade ya watra so emma koka wade now nesi wa bi atena so okoka na me na menua be ma dia ena be ba dia si nyama ma credit ni nyina koma ye mami wa kire nyame su se naka so no ale dilisi ka to aso bi enko befa ba wa hu se nya ne dia ade anya wo dia so dia wo ye dia anya wo dia enka Nsem enti ya mami nyame nhira no papa dachi bia nyame ma obi nso nyina na chi ntoto na chi fefefe emfamande wa ya mankwale awrade nso enye bi ma ne ma na awrade ma ne nsensifo ye nua bai ejapade eti sa abedi mu nsa no sometimes woman mi niwa there for no ya na womu wa homtio we afa na nyame amfafie na wa nya panyiri bi aninanim wo basa ne ama me se fantinu ta ha akwa bi ho abrusa kase ni nyina ni de ewudi ja no oda jare wodi fie ni nyina ama han na ono ande odi ama han ti jare wona o mba yi wona na wi anyume no akosekete no wada oni nyina ba ma no yedua ba ade na asi no intensi na nyame na afa Akoma FM so aye wadom se ejapade etisa aba be kan wonsa na boni aye nti boni aye e mama mi suban ni bi nwura wu o papa nkuta dimpa e kada ni dim be tof baba na akra bia ka ehuni adwuma wo ye se ono no ni police ni so sumo man no aye adwuma pagi dimpa to ho enti sabi wo call ni krechi no ni din so ankata enti misao tietia papa na mum nenya dimpa na japade na abeka mo nsa no ansei bebreje japade se no masai no womba sai no afefie no kura maintenance kura no woje ya no wadi kanko benya mpena kwase ampanyini bi so ede ne ho abɔ no na ya koturu frim ka tuwe na jiwe tuwe wade ne sa kwasa kwa kasa afebo nse eda ba kokura ni obu on man na ne advance ne nso osno asanko sa man bi na faka umfie wade sa na fe da ba ko ni ba ko betina me 15 years ye be srew ade na ba be kan sa no afutuo ene ye de ma hwani ye hunu nyansa ne hwani ye na papa sam mfifiri na nka akokora de opene se nko no betena se na nka ja kakra ko mpon prosi no akwa akotenem na wadwedwe no mo kokokoko amaba beto no fofia nto ata no dware aba mo na mo nsa aba beka so na ye panyino so na ye keto hwe na dempo anwotwe abeka mo nsa no mo hwe so ye na wo hwe so ye a wo so betimi de agya wo ma wo nuanom so aka wo obi abetumi ye nya bi na hye nyame animunyam me de futo kakra me de ma no
Enye ni penya ni nya say japade etisa. Dabi. Bebre dia o da so twen woman so de. Bebre court da so. Mama si de twa to emfa ma abusua nso obu ti ase ntem. Abusua panyin so. Why ade? Wo to run na more pa. Why ade papa. Abusua panyin nya mi hira wate. Nya mi hira pa se. Wajira wo na so. Ama ye ato ye. Ama obi ahu ni level. Na dachi bia obi ebi ansibu from yanka say we kura bi say abusua panyin tias wantumi anka. Dabi. Open so why and fe. Nyame hira. So ama wo nana no mu. So wo fasifu, so nana no mu. Wo mu so saka. Dey so mu saka. Nanka minim baby wo mu free dey. Amamre bo ye say ayi. Eja man ka fi. Nka won sanka kura. Ka won sanka. Ka won se wanom. Wo papa nu ampanyifo. Wo mo ma mo bani nyina abape. Pa we dey abusua panyini. Yankopon hira. Na onto nkwan. Omo akokodura. Bibia sa beto bi wa. Betumi de agira ka no kore. Ama asomdwe aba. Nyame hira ma me da se. Okay, yanko fa cement emrasisia. Shawa wo shame entna sena enkra sika emma yade emma wo mfon enye kete isan se koba ne sa na ha adwen pa ye kwa wontumi nkobi sanso ena ye ba enya de a wobetumi ene ya ba eno nti ena awie mede nchi asronko efri Pemsan Company Limited for asia ye a ne kofa bai Dr. James Amwa awie ye bremu doctor enam ne nimde so de enuro nwanwaso mienu ena ba adwama so pre-care natural powder and as a precursor powder and a face Semens Vital Herbal Mixture and any capsules. Adroyi pa enam inyaninu hudo pia ikutano enti Michelle wa abre no wota complaining sa wo honam ye wo ya wo sisi ene ensuo yi tutoya awoyi bei sasabrofo no sesei wo mo eba betwa adwo pa anya asem ketwa eyedi entira aba ne sei no ubehunu so wose ne honam ye ne ya ne honam nyina ye ne mre na poso ni sisi ni kotodwe chese na basa bebia eye ne ya ene na adura me kamfo edi amawo eye Semens Vital Herbal Mixture ene ne capsules adroyi ene beboa wo adroyi ene betumi ama wankasa no wahunu se woni padua no watia popa ye enya asem kitwa na adroyi ekutanwane no ahodo pi neuroprotective properties ahodo pi no ana ahye ne ma phytochemicals wom sanso na endorphin age adroya boso chese endorphin yi etumi oyaw pa se wo honam baabi ye wo ya na wonom Semens Vital Herbal Mixture ne capsules na wobehunu se oyaw no adwo wo fom eyedi ntia eye endorphins ewo adronim no eno na aboa ama sa oyaw sronko ani padua no enamu no etumi abrase ama won so wafa won tuma pa edi afra ewa pomuden mu mesra mo obi wo ho a empempi no na o complain se ni sisi ompe ho asem nka na watoto painkillers nkakra ede susano enso ekwa na asaba eyedi ntira won kwankoto Semens Vital Herbal Mixture ne capsules no wonkotobi enunti na wosisi yade no edasoa ete wo so no mesra bomodin na kope adroyi bi esanse Semens Vital Herbal Mixture ne capsules no eno ene di ni padua na kegyinamu na wosisi na eya wo ya no ebeboa ama saa oya wo asisie no se mu ayemre se eya wo ya no ni nyina eto ebetumi etwa edi amawo na se wonya adroyi bia Semens Vital Herbal Mixture ne capsules ya meka ho asemi wonsa eka bia mesrew emfa wo pennom bomodin a na frɛ numbers a yɛde ba betu dwa no na ene doctors no enim komo se de be ya wonom enam omunim de so be kyerɛw ekwan a wasa wo fa so no maduro no na won so watumi anom enya wayaresa numbers no 0208 938 888 0208 938 888 and 0244 718 557 0244 718 557 and after 0241 604 702 0241 604 702
02. Mr. Abomadiana friend number CA na any doctors no enin komo wo fra ka wo how bia ni paduane na mu no wo de emfa bibia antete emfere bomadiana ni nyina gu mountain ma doctors ni hu said de be ya wonom enso so enam wonim de so ebeboa ama wonso so atumi enya wayaresa na se empempi no wusisi ya wo ya na one time pe ho asem anka enche na sciatic pain de ne ho agimu esan se usisi no eye wo ya na wanhwe anso ano a wachi bremu ho no enche wobete oyaw sronko pa wum sanso na entini na ewo woto ase no ebetwe wo pa chese wa wodwen ho kra wonti ase ni nyina ye die nti asisi yade no a wampe ho asem anka no eno na akwakofa sanyare wa we nyina de abrɛw enti wa wutie me wa wo hwɛ me bɔmɔden a na ma wonsa enka Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules ni bi na emmoa wo afei oba bi wo hɔ a wotie me okonfikyira sabi aya na mogafin a wɔsɛ ebesenko no enye ni nyina na ebesenko obi wo kɔ obu ne nsa enam yenu enam yensa eno anu no na etwa mesra obisam ho sɛ emogafin na aka no ehefa na ekɔ akogu eboaboa no kakra eno na enche afei obekɔ akɔyɛ nhwehwɛmu no na doctor ka kyerɛw sɛ wenya fibroid oba fefe entena se ema ne nyansa bomɔden na kɔkɔpɛ Siemens Vital Herbal Mixture ane ne capsules kyerɛ akwan na eduro no emmoa wo esan sɛ wonom Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules no a wo menses na emba yie no ebeba yie pa oyaw bia enim oba bi wo hɔ a obu ne nsa na no demu dendendenden ye die ntia enida ne wɔ ne so obu ne nsa ɔte yaw sronko ane ntia kɔba ne sa na ama aye bibie wɔ hɔ oba fefe bomɔden ama wo nsa enka Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules bi na emmoa wo eduro no ene betumi aboa eno ene bema wo fiti komu ayede wo fiti komu beye de na ebeye jojo de a ene na eye Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules afei obi wo hɔ a na ɔhwɛ me ɔse ne nsa ene ne nan nyina aye titriti won de da bia kyese titritilism ne nsa no ene ne nan no aye titriti ekoba ne sa eye poor blood circulation ena ekɔso esan se wontini no a emu asisie no ama moja entumi nni afuru sane yie ewo wo nipadua ne mu enti eba ne sa na the stress ama wakoma no bre the stress ato akoma ne so ene duro benya ne akoma ne ye adwuma ne nyina esan se emoja akoma ne hia na etumi apompe ama all the vital parts of the body no wonya ti akoba ne sa na ama ne te so pa yi eno nti ena hu behia sa wo benom Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules bi na aboa ama wontini a emu asisie no emu abiebie na moja etumi anya kwan afamu akọ na all the vital parts of the body no so enya the necessary blood a ewo se enya na ama woni padua no da ne da etumi abọ adwuma ewo se ebo na wo so wapomuden akonkan eno nti ana make for Siemens Vital Herbal Mixture in capsules amount nonom bi na emmoa wo afei obi wo hɔ a na ono nso o complaini da ne da osini tifa epai no ga odwen ho kra onte ase osini trase a eyasam omani ti so a eyasam mesrew adura me kanfo amount Siemens Vital Herbal Mixture and ne capsules kopa aduro yi bi no wate na aduro ne beboa ama saa wutifa na epai wo enam endorphin a hye aduro ne moment no ebema saa wutifa na epa wo ni nyina no ejai na wonso so uti no ajo fom afei emema no ene emma no amutie miana mo hweme a sabi mabo adabrijo ewo mpaso no monso so mo die nie Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules ebeboa ama watenka na ewuo no low libido watenka no a ekofom watenka no a ewuo a enunti da ne da wode enioma eyiyi wo ho ano se de ebeya wo ne wo dofo papa bi enya enhyiamudie bia no bomodin ane kope Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules ne bi na emo a we sanse sa wo no maduro yi a ebeboa ama enkwamo na ewuo ama watenka no ateko no ebesanso akenya omo ama atenka no emu apagya pa yi na enigye ahye fie ho ma kope aduro ye kira kwan mesrew wunya aduro yi bia emfa wo pe ennom bomodia ne freyen na ye ne wo entwetwe nkomo se de beya a wonsusu wo behunu the dosage a e wosa wo fa na won konom ema ne mbro so ana won konkofa no kwan a ini kwan se wo fa so no maduro no na wantena ba bi anka se aduro no anjewo numbers ne biem 0208 938 888 0208 938 888 and a 0244 718
557 0244 718 557 and 0241 604 702 0241 604 702. Mr. Rao, Bomodia ne frɛ number C any doctors nim komo na wonom embomodia mo a wasa kwan ne so na wonso fo apomudin ehun ntoma pa efra. Afei wa wotie me a wo de da ne da no wo se wo immune system no aye weak nti nyare wa hodo pi no na abore ni padua nim da bia no aye moson aseda ne da no wo de wo nka ho nkoni po aye moson saa mesrɛ wo me kan for pre-care natural powder anasa prekasa powder free Pimsan Company Limited for ahyɛ ye edi amount. Mesrɛ ma me papa no bi wate na sɛ wopɛ immune supporter na immune booster papa dia ɛne na wo sign pre-care natural powder ho a wa na wayɛ ho ɛyɛ die ntia ɛyɛ immune booster bi a ekuta phytochemicals ahodoɔ pii mesrɛ wo na sɛ wono maduro yi a detoxify wo nipadua no ɛhohoro wakoma ho ɛhohoro wo saa ne ho afei efi ne nkekawa bi a adokoro nipadua no epia ne nyinaa gu mmɔnten so epia ne nyinaa ba ɛma nipadua no ɛsan so ɛte apɔ nti mesrɛ wo bɔmmɔden a na kɔkɔpɛ pre-care natural powder yi bi na nonom na boost immune system no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ mpo yadeɛ bi ɛbɔ kɔkɔkɔ wɔ nipadua no mu a ɛnam sɛ wanom pre-care natural powder anaasɛ prekasa powder efiri Pimsan Company Limited aso yɛ nti no wobɛhunu sɛ yadeɛ no ɛnyɛ adeɛ bɛnya kwan abɔ ɛwura nipadua no mu ɛnya kwan ɛbɛtɔw ama wo nso so wade wo ho obi wɔ hɔ a na complain sɛ na koma bɔ ne peri ɔno a exercise ma baako kora wontumi nyɛ bi na nkampɛ sɛ 100-meter race yi watumi akɔ bi ɛkɔba ne saa na kyɛ sɛ akɔfa nsɛm pii ɛna de abrɛ nipadua no ntimi srɛw wo a wotie mi a wakoma bɔ peri no ɛyɛ pre-care natural powder nko a ɛna betumi ama saa deɛ ne gyae bɔ mmɔden a na kɔkɔpɛ aduro yi bi tɔ na afei bɔ mmɔden frɛ yɛ numbers a yɛde ato dwa no na ne doctors enim komo na wonom enche wo kwan a wobɛfa so anom aduro no na wo nso so watumi afa wo ntoma pa afira wa pomudin mu obi wɔ hɔ a wo hwɛ me a saa bere yi ebia sabi ogya ne nan a ya na mogya kakra wom obi wɔ hɔ kora ogya ne nan a na ne kwakɔbo no epese yi pie ne nyinaa no unya pre-care natural powder anaasɛ prekasa powder yi bi no mu a ɛbɛma saa nneɛma no nyinaa ɛtoɔ atwa na wo nso so wo ho atɔ bɔ mmɔden a ne frɛ numbers no na ɛne doctors no enim komo yenro yi yɛgye yɛn ho di na yɛwɔ adwempa de mu obi bia nti ato apete Ghana ha fa na baabia Kumase PFA pharmacy a Tafuni road wode wani kyerɛ hɔ a wobɛnya enuro yi bi sɛ wotu atɔn anaa wopɛ ne baako no wobɛnya bi ɛwɔ hɔ Colina Herbal ɛwɔ Ashtown sanso ɛna Freddie Men's ɛne Rock Pillar Herbal wɔnom nso ɛwɔ KO Danny Herbal ɛwɔ KJTM room wokɔ hɔ a wobɛnya enu papa bi na wɔn nso so wakɔ akɔtɔ afei Cape Coast ɛne ne mpɔtamu ne nyinaa mofa mani nkyerɛ mu ɛwɔ Pina Herbal aso ɛyɛ owɔ nu papa bi ɛwɔ hɔ Tachimanfoɔ Ashaiman downtown ɛne Kaswa New Market foɔ ne nyinaa no mo nso so Humble Mother Pharmacy wabie mu kuha ɛde amama wokɔ a wobɛnya enu papa bi na wɔn nso so wakɔ akɔtɔn afei woduru nkran so a Okaishi Drag Lane hono a Repage Ventures udru Repage Ventures mama Repage obeto ne boase na wama Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules no and afei pre-care natural powder anasa prekasa powder free Pimsan Company Limited for aso ye ne bi na wato mesrɛw hyɛne nsoma yɛ sɛ woto aduro no a bomode afrɛ numbers a ye de ato dwa no wa wo hwɛ me no numbers no ene go screen ase na enuro no da ho fɛfɛɛfɛ no wokɔ a wo se wo pewe ya bi na yenyima wo sɛ de bɛyɛ a nso so wapomden ebetumi akɔnkan yɛgye yɛn ho di nti ɛna wo pa yɛ mmara ne sɛ aganya na yɛgye wo so sɛ ɛɛto sen medasapa. Okay, mama akwaba mfamra akoma 87.9 FM na Fonia TV akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno na wohwɛ na afei wotie no na awie mesɛ wada roma wo dream house no sɛ nyame aboa mo akukura si hɔ aha na wakukura si wɔ saa no sɛ woanya company papa me ya mebɔ so pa de ama wo ubedu ho esan sɛ ensuo tɔ na ɛsoso ne sɛ emframa so ɛbɔ na ɛpa so kyɛ sɛ wani fɛ bɛ fɛkyere ho no wo rakra bɛ ho sɛ we see dying and when Tisabre baby America for the ama wo yes CBS Supreme Roofing Industries in Shabro was yetim the team
wɔn de wɔn bɛbɔ wo da asoma wɔn ni nsuo to apetampe nsuo ato apetampe wɔn dade baabi eti ma ne ti me se efie no na nankansoa wɔn nyinaa ɛbɛba abɛtena fie no mu nanso na deɛ ɛte a ne tie sa sɛ woma CBS foɔ na bɛbɔ ɔso ma wɔ sɛ fie no koraa sɛ deɛ esisi no ɛyɛ na ɛfɛ koraa kɛkɛ saa roofing secret roofing no ɛyɛ na ɛyɛ apetable paa apetable kyerɛ sɛ kyerɛmu dabi sɛ sɛ sika apetable no mɛtwa nkyerɛmu ɛtɛn akɔ no na yɛ apetable no ɛtɛn na yɛ apetable no ɛda se agya sɛ mesua deɛ nti sɛ yɛ apetable deɛ mesua deɛ adeɛ na ɛfɛ dɔ a ɛsɛ apetable material marcos brofo Oko CBS roofing Supreme Roofing Industries here. Wɔn bɛyɛ deɛ ama kama. Yɛwɔ Kalakota sheet, galvanized and alloy sheet hɔ, long span roofing sheet ɛna afɛ metal trusses ne nyinaa yɛwɔ bi. Na yɛsan ma free estimations, free technical advice, free transportation. Mr. Mua moyɛ pizza boxes yɛyɛ ne kama. Ɛna afɛ packaging boxes de ma pharmaceutical companies ɛna herbal industries no. Wrap and packaging papers at my restaurant. Ne nyinaa bi hɔ. Ɛna yɛyɛ all types of embossment. Yɛde ɛma ɛwɔ packaging products no ɛho. Wodi abɔ wɔn kama. Yɛwɔ Kumasi Eja industrial area. Yɛbɛn CCC Nkran. Yɛbɛn Dobro. For CBS Supreme Roofing Industries is here and trying to channel 0246 514855 0246 514855 0502 350510 0502 350510 na anyone any enkomo CC na yenko okay na mama Provident Healthcare Mr. Wada apomode de mu hia na so wo ahwe ye na ya de hospital bi abeba na asa de yade na eba hospital bi ho abekọ do na chese wo hwe wonom empoma mu a ententan ni efia hodo frama bona dampa yi so a wo ba no anya kata wasa de yade foforo kora na esem efie mu ntontom wo mu na ti nyina tete tontom ewura mu komba we yes yes yade wo ho enu ti na make am for Provident Care e de ama why you very neat very neat pa why you come and fidie de aba fa yade ekosohwe na chese yade wusi afidie we so a no wa chese bade dia na ha no moma na dro we afidie badwe papa ɛwɔ na abɛhunu bie yɛde wusi so a na afidie ne scan ne nipadua ne mu a sɛ yadeɛ na kɔ akɔhyɛ tokurom kura no a otumi detect no afidie na hunu sɛ yadeɛ ne hyɛ ha afidie wei deɛ Provident Care mpɛsɛ mo kyerɛ me baabi a mokɔ fɛfiri yɛ na kyerɛ sɛ wei kyerɛ sɛ mo abɛn power yaresɛm ɛno nti ne sɛ yadeɛ bi te sɛ hepatitis B typhoid bɛrima wɔ ba a wontumi wɔ fibroid yadeɛ stroke diabetes ɛnam nsa yadeɛ prostrate kooko ɛna ɛha wɔ bɛnkɛne kora kakwa wɔn bɛhunu atu aseɛ saa so na honam ani nsansa so ahụ spinal cord no ɛna ɛkyinkyim akyeakyea wanhwɛ yi a na wonyini mu no akɔha wabubu agu hɔ ɔsa ɛne bɛrima wabɔ adabridwo bɛrima ahemrakye ne bɛrima no ntumi nsɔre nyina soɔ ntumi ntwa 7 akyɛ sɛ bɛrima no ayɛ sɛ wakɔ akɔhyia wɔ baabi sɛ wohwɛ wɔ baabi ne ho ɔfɛ hwɛ ne kɔn sɛ akuaba na ne ntu sɛ gɔɔso bɔɔdeɛ ne to sɛ mpɔmpɔ ɔhunu n'anim a asɛ kɔhyia na ɔde ne kɔ daadaa mu a bɛrima adeɛ na yɛ sisa gumu yɛ pie piase mesɛ wada bɛrima sɛ te sɛ bɔmɔdeɛ na kɔ Provident Care yɛbɛboa wo pɛkyɛ deɛ kɔkora afa ne ho ɛdeɛ no na sorosoro yɛ wobɛhia Provident Care ɔmbɛyɛ biribi ama akama na wonim wɔn wɔ koro no maboa yi Pastor Julius ani abere yɛ wodeɛ nti sɛ wo so ani abere w'ani abere anaa Kronoma boy ya no one more about don't go factory. I do that was similar there, Juma 7 a.m. to 5 p.m. Dr. Fuji one man so then 0249 312172 0249 312172 and 0248 422864 Francis here.
Pastor Julius. Marco, Besanjis Laundry Service, and so on also Christian service. Na offer number when I so laundry be a coach to see best be a offer na obayama 0241 364 226 0241 364 226 offer Besanjis Laundry Services on also which me above the opposite will see be a kwa will see at the amount. Marco, Pastor Mayen, Bevel. Okay. All right. Ma, I think say another me dedicated the ama omo on nipa. Obi aya ade ama na nani nso ene sa ne ma no. What saka? Obi aya ade nani nso. I think that nipa bebre e wo sa esunu na emoa abrabo. Emoa abrabo. Eno pa mo san se ne ma na se dia no ntu pa mo san se ne ma. Mo forward man. Emoa abrabo na enne no me pese so obi 18 a omfa sa ade no. Denti na ma wadwen se na we nso kra de ade a. Nipa ni bi sha abrabo ase o certificate do prapra mu. De ode de do prapra e ma wa wotena mu no. Ense se o kana ho asem mo na da. Bi da. But the baby a yenya mansion tena mu na yenya abrosa tena mu no. Ni euro fit sa do prapra ntina David ekọ kono atade na hye no ma oyi de se ho. Se de bia abre bia o ya homa so be kai se me David sa dan ya me free mo enie baby am free nie baby am nchi free nie o abrama wakobo bra o sra so aho na ye ofie won tade nyina sai na waba benya hemfi atana aha na aba be ekukuti se but ye woni pani be bre o ase da medical kan no o man nzo cap ma de o nso kra ka men se bi num da na de o pa adwuma ma me na de no ato me that na entina asante bu baby say obi buo no hawo because do baby on emoa na nipa ndi ama oninti nneoma bi wo wa wontimi he but ye bi ye hu saade ye no se obi aboa me bo moa bi na ne mo oninti ade we den se ye hu saade ye fi so wa boa me ya de me abadwuma ane but nye the obeche because sometimes loyalty demands that it sounds as if na so side wa abadwuma no ntino se ebi mpo anamo bi wonkofo bi etu anka obetimi etu bi ababoa kwa nipa na wo ye loyal to nti wana sa na mo no ntimi ntu but nipa bebre nti sa ne manase office na nya bambi wo na dem ba wo na lenke me de adwan ko mo ya announcement wo na ofrem ma me ba adwuma ni bi na so wo nya frem ma ba de aka bi ade ye me ame ne no ye mo brasa I think that man ye man confront ya say adeketu bi obi ba ya ma obiara ma wani nso na brabo ya yebo every journey bia wo take bia no you take one at a time. Now most of the journey is about take you to your success and so and you will be at a bebo. Ma just an information MOB a professor just an information. Yeah, funny power cry for CV call when you adwuma and then about CEO. But some information is where you be ankwara so te be otia. Tima yemfem mo adesuana ye mo embra. Said ababa o ye ye na better ta na so na medasi. No crown so o sa ba ye kura obebi na no akasa ase ye ha no. Ye na ye hye no kra na kan bibi na no kware ko ni bibi aka. Na sa suwei wonkyere na wonya mbo mfiri ba bia. Na medasi. Nyame nshira. Yanko Mafera yenua Mavera yade nyina yadwuma wo ye bi ono wo Fox FM okay na ne kunu efrimu eye Elder Samuel ya ej ya yeta frɛ no Elder ej ofrimu na nyame eye adomo a ochina na ye Elder ej ewo ebuakwa nti ye de no betum pem echa wo mbeye wake up na na 10 pm ewo mo ankasa fie ya ewo ebuakwa Apostle John Pra Junction wa no mo fie no ewo Apostle John Pra Junction wa nti nyame ya adomo achina no pa 4 a.m. to 10 a.m. no ye de papa Elder ej ebeto empem na dofo pu behwe na ni achi no wote hu ni so a etwato no ewia wo mo ama ne so na fe yakwa ye awufo so de ama no ewo Spirit of Fire Ministry ebuakwa Spirit of Fire Ministry ebuakwa bandenden ewo ne yakwa ye awufo so mama no na ye free ho a yakwa akɔpɛ ne krabre wi a ebusia bɛsan aba betena se wo ebuakwa RC School Park ho a na fe ya ye na yie anom na chiri sikasa eye nyame ya adom a ɔkyena
na Kwesi Ada nso yakwa akoye enase asɔre no ɛwɔ Spirit of Fire Ministry abandenden hɔ a 9 a.m. ne efiri hɔ a ɛsɛ aba abɛtena ase ɛwɔ Abuakwa RC School Park hɔ frɛ wia dumienu na afei yaba abɛtoa ɛyiyɛ no ɛso agyeda akena ɛno nti adɔfoɔ ne agyamfoɔ radiofoɔ ma Vera a kyɛ sɛ ne contribution ne bibia yɛ kama ɛwɔ Fox FM yɛsɛ yɛn nyinaa yɛmmra emegyam no na ne kunu Elder Samuel Yawagye ya ɛnɛ wɔne no ɛdi nkra no yɛntumi nkra n'akyi Elder ne so mpɛnti ɔnkɔda Abraham Kukumu na ɔntwɛn yɛne a yɛaka yɛbɛbɛ nti akyena yɛn nyinaa yɛnkɔgya ma Vera okay na hyɛne nso ma me sɛ okay ma yɛnhwɛ yɛnkɔ line ne so kakra 03224980 350243114497 ɔse wɔde akyira 5 years 5 years ne nsanka nanso ɔbaa 2 months ɛno kora no nyɛ sɛ 2 months ɛnɛ ne 2 months but ɔbaa yɛ no ani bɛɛ na wɔtwe mmienu kram sɛ ɛnu na wɔtwe mmienu ne mmom ɛnɛ bosome mu no ɔno mmom abɛda sɛ anaaseɛ no kora no gye sɛ yɛ na nti adeɛ a wakɔ station ama wɔn adi akyire yɛntumi anye ama no wɔpɛ 1 room yɛagye 8 bedrooms yɛagye fi mu no nyinaa kora na deɛ akoma mu nsɛm gɛ wodi ne baabi akasa free Marco, we are Captain Bobo. Marco, more bedroom. I want to move you. The area in Tiakoa, one won't Tiakoa, my who. Marco, I do how I am away. Any man over Tampa. Oh, what's your dog? Oh, yeah, Papa, Marco, I want to search for. Jibi bia ma baba na ye dana se pa ma me no me ne kasa pa be kai so ma go be that nyam nya on show pa yen so ye da se bebre within the baby akasa free hello within the baby akasa free pacho radio so na wo kasa yo okay me da se de we see one beautiful you there na just say be hadwene pa okay inti hyane so ema me say she's at Adawroma ono na ama me regi a awia yi me de ahye she's ewo Kumasi Sports Stadium woni Unity Oil no na edi enhwe ni mu inti regi bi ada awia yi wo pe no bomode a say wodi wani ebe kire she's bia na wodi no wo kɔ wukɔyɛ wedding wukɔyɛ engagement bibi a wukɔyɛ bia no wadama ma she's emomode na ɔma regi papa sa wo pe baabi nso ama oba esua adwuma bomode na fa no kɔ she's or beboa wo papa freshies and answer what's happening was 0249155776 within the baby akasa free yo NSC Udumodi metati pa mu good pa mu so mo kan kan no wato mo ka se gugu ha yi bi kutama na ani so sawo sa mo kan no atama dum pa sebi ofa ebi ma wan si no oso mo se ofa o mo ta ka se ta kuro to bi kutama wa aso mo ani so wo ha obitin natna na ti bia ofa se bi bit ma fen di bia ta kura mo fa ofo fi pro me ba o ma sakase ya and the first sakase on say of na on net san ho de bia man sa wa wan si so de ma fa emisram yanso ya da se papa nyame nso onhyiraw Josie fashion wono na ahyem atade Josie efri dwada edikosi fiada wono na mame atade ehye de beye program Kumasi bom so woni meet me the sports no na edi enhwe ni munti wadawroma bomodi ase wo engagement no wedding no wo ye na wo kɔ no bi baabi a wo kɔ wo hia sɛ ye pam wo ne wo ma eniema de mesra wada emfa baabi a Josie abrochire na wo a wo dia ya ne sɛ wa frɛ no na wo sape no obema wo measurement no ama no sɛ de osi pɛ no ye be pam no mpokra ma na ye fɛ akyɛn de wo de ma ye no ɛno nti frɛ Josie ɛwɔ 0243433465 0243433465
465 na any Josie fashion any enkomo sesia ya breno enya ayebe nti aha enya demo ebese we eya akoma mu nsem dwumadi efridwada edikose efiada sade wo haw no esitie bia no odeba yɛbɛhwɛ na yɛtu ɛho anamɔ woba na yɛntumi a yɛbɛka kyerɛw sɛ saa ha wei deɛ yɛntumi